Mema obi biako aba de wo ba Emergency Ghana TV so. Na mesrɛ me meka ho, mmarima no a yɛsi ada mo zip no montumi nto mu no. Ɛyɛ taxi driver bi ɛɛ anyem mmaa mmienu ɛneɛ ɔwe ha na ɔwe ha na ɔwe ha na ɔwe ha. Kyerɛ sɛ mmaa no mpo wɔn boro mmienu no. Obiara ba fie hɔ kyerɛ sɛ wɔn nso wɔn ne ne ba abɛtena na hwan na ɔbɛyi no, hwan nso na ɔbɛgyaa no. Hwan na ɔbɛka akyerɛ no sɛ, 'Bɛtena me nkyɛn'? Hwan nso na ɔbɛka akyerɛ no sɛ, 'Kɔ wo maame hɔ'? Hwan na ɔbɛka akyerɛ no sɛ, 'Yɛnyi' anaasɛ 'Wobɛwo'? Adɔfoɔ, gye sɛ yɛhwɛ video no na yɛhu ɛkwan a anaasɛ deɛ ɛbɛkɔ akɔsi. Ɛne aberanteɛ bi nso a ɔno nso, ɛɛ papa bi nso a ɔno nso ɔne ne yere abrɛ ara si efie. Afei deɛ wɔregye ɛɛ wɔagye agyapadeɛ no afiri maame no nsam a wɔde sekan taa no gidigidi koraa a ɛnyɛ easy. Ɛna afei nso, maame bi nso a ɔno nso akɔ akɔtena abre ɛɛ aburokyire ate n'anim mfifire, ɔno nso ne sika 500 billion dollars something something a a sister bi agye de adwane koraa sisi adeɛ ɔmo hu n'akyi bio. Ae na ɔmo de aba TV so nti wode yɛn nkɔ nkɔhwɛ ne deɛ ɛbɛsi biara no yɛ. Mpakyɛ wo din? Me din de Afia Agyei. Ante fi awia yi. Afia Agyei, me firi Kumawu na me ne barima a yɛ mawale no mfeɛ aduonum enum ni. Wo na waware barima no? Me na me wa, barima no na ɛwaree me. Okay. Ayɛ me ho adeɛ nyinaa ama m'abusua. Na barima no abu nkwasea, abu nkwasea, mete aseɛ baabiara, medwene ho a, ɛnyɛ yie. Mahwe a ɔnam de ahoma koraa ayɛ dɛ akɔhyɛ me kɔn. Ah na bɛrima bu kɔ sɛ ɛwɔ sɛ o commit suicide. Bɛrima madi n'akyi mfe aduonu nie. Ante Gyewa me ba me se bɛrima bu kwase a ɛwɔ sɛ ɔde ahoma sɔ wo mene na wahwɛ fan oo sɛ ɛyɛ dua oo wo se bɛrima bu me kwasea nti mede ahoma ɛbɛ sɔ me mene aku me ho. Ante na anka me ku me ho na mmom asɛm a na ɛma me bue m'ano a meka saa asɛm yi. Kɔ w'anim ma me. Firi sɛ anibere na mede rekasa. Mate. Bɛrima no deɛ Dawda. Oba Kenya ase Bofodu sɛsi a wotɔ nnua. Woduru Kenya yɛ a Bofodu toilet no ho a hɔ na wotɔ nnua. Bɛrima no ɔne 20 good years me ne no awo mmarima mmienu a sɛsi a mmarima no koraa wɔ hɔ sɛsi a me ne no yɛ a yɛne yɛatɔ asase asase no yɛtɔ mmienu. Bɛrima ɔbaa deɛ ɔne bɛrima nante a mo mo pɛ agyapadeɛ mobɔ bra ɛna mo de abɔ bra ahwɛ mo mma. Yɛtɔɔ mmienu no, ahokyerɛ baa mu maa wo na wonni sika wɔ ho. Na na bosea bi, me nso megye bosea na na mede yɛ adwuma. Ɛna meka kyerɛ sɛ yɛde bosea no ma no kaa sɛ, ɛnɛ deɛ menhunu deɛ mede bosea no bɛyɛ na mefrɛ wo na so wo ne gye brɛ me. Megyee bosea no de brɛ wo wɔ ahafo-mmam ɛna na de tɔ nnua. Sɛ woyɛ dɛn sɛ woyɛ dɛn a mennim deɛ wode sika no yɛeɛ. Ɛna nso woabɔ ka. Afei ɛduru sɛ yɛtua sika no na ayɛ dene. Ɛna agya wo ne me kasaeɛ. Sɛ ɛnneɛ wopɛ sɛ wotɔn asase no baako na wode tua ka no, na deɛ ɛbɛka no nso no, yɛde atoa ɛdan no sie so na me ne me mma no anya baabi ayɛ. Agya, mekae nnipa wɔ hɔ a yɛkɔ kɔtena aseɛ, nnipa tim a yɛkae wɔn nyinaa, nnipa no din wɔ ha. Ɛnna wɔkaa nam sɛ, O, sɛ saa na wɔka deɛ a, ɛnneɛ ɛnyɛ bɔne, sɛ asase mmienu deɛ, sɛ sɛ ɔbaa deɛ baako, barima deɛ baako. Ɔno nso kaa sɛ, Aane, sɛ sɛ me deɛ baako na ɔno nso deɛ yɛ baako no, ɛfiri sɛ maboa no, ɔntumi nyɛ me bɔne. Agya, mete aseɛ saa. Barima rekɔtɔn ayi, watɔn awie, nti ɛbɛyɛ mmerɛ kakra yi, ɛnna me papa wui. Ɛnna ɔka kyerɛɛ me sɛ, Wonni sika. Mempɛ bosea nkɔyɛ me papa no ayie. Ɛne me me bra na ɛwuiɛ. Mapɛ bosea akɔyɛ ayie no, agyina hɔ ayɛ Asante amammerɛ ɛsɛ sɛ barima yɛ. Mayɛ ne nyinaa. Ɛde ama wo kunu no. Ɛde ama barima no. Afei deɛ ɛbɛduruiɛ a, barima ɛna deɛ asɛm a ɛda hɔ ni, ɔse, Oo, sɛ woabɔ bosea akɔyɛ wo papa ayie a, ɛnyɛ me na mɛtua. Nti nea gye sɛ wa nea ɔkaa no na kyerɛ sɛ ayɛ me sɛ ayi na kyerɛ sɛ ɔni sika wɔ hɔ na obi na nkurɔfoɔ so ma bosia ma bosia 20 million ɛna me sɛ ebi a sika na ɛni ho nti na wɔayɛ dɛn wɔyɛ saa nti nea gye 10 million na me so wɔ sɛ o 10 million no sɛ wɔamfa 20 ne nyinaa ama me deɛ a ɛnyɛ adeɛ a mɛtua sika no mamfa na ayi me deɛ mede nneɛma mefa nneɛma kakra na mede kɔ dwa Nti mekɔɔ dwa no na mekɔ yareeɛ. Meyareeɛ no kyerɛ sɛ wobisa me asɛm biara mentumi nka. Ɛna nkurɔfoɔ bi a ɛwɔ hɔ dom me, yɛde me kɔɔ Turkey a mekɔdii bosome. Enti sɔfo bi na ɛbɛyii me. Kɔdii bosome sɛ woakɔ adwuma Ɛyareeɛ no. ɛna woakɔ yare wɔ dwa so. Nti wontumi nkasa nea ɛde wo abɛto hospital bosome. Enti akyerɛ sɛ mmom na meyɛ nti ɛda a sɔfo no yii me na obisaa me sɛ ɛhefa ɛna me memfa me kunu nɔma ma no. Na me seesei koraa Phone megyaa no hɔ. Seesei wobisa me nɔma biara koraa no a mentumi nnya nti ma me ma m'akumaa wɔ ha na mekɔgyee ne nɔma na mede maa sɔfo no. Nti mekɔe na m'akumaa no koraa ka se ah na wo adɛn na mese ah yɛse bosome ni yɛnhu wo kɔɔ dwa womae na mese ah ante deɛ meyɛ kɔyɛ nim kɔyaree nti me koraa meba no mennim kwan koraa mefaa so a meyɛɛ dɛn nti afei na m'anim aba me na sɔfo no frɛ wɔ Sɛ wo yere wɔ me ha wɔ w'asɔrefie nti, bɔ mmɔden sɛ ɔbɛyɛ dɛn? Wobɛba. Ne biribi a ɛwɔ hɔ, me ne wo aka. Barima no se, No, sɛ yɛde wo akɔ asɔrefie deɛ, mensi hɔ. Ɛna sɔfo no se, Ah, sɛ wo yere sɛ bi a dam bi na na ɛba, sɛ biribi sɛ na ɛba a, sɛ sɛ woba na wobɛyɛ de, ɔse mensi hɔ. Sɔfo no saa yii nipa maa no kɔɔ barima yi so. Barima no se, Memma. Ampa ara wansi hɔ. Sɔfo no frɛɛ no sɛ, Ok, mahu sɛ ɔyere ne me yɛ mpaebɔ, ɔde ka bi sɛ ɛka no so, wode kyerɛ me bank koraa ɔde, wɔse menka. Sɛ yɛ ɔyare yɛ a yɛamfa no amfa ma ha na yɛde no akɔ no deɛ, ɛnyɛ adeɛ a biribi a wobisa me a mɛka. Na sɔfo no se, Wode mayɛ mpaebɔ ama wo ho atɔ nti kɔ na kɔhu na fa ho kɔkyerɛ bɛrima. Mekɔeɛ, wɔse, Ah, mahu sɛ ɔyare nanso wayare ka nso deɛ mentua. Nti me deɛ menim sɛ ayi na mebɔɔ sɔfo no ama na ɔsi wodeɛ yɛ din na tena ase. Mete hɔ, sika a ɛwɔ me hɔ nyinaa mede atua kae, nneɛma nso aka wɔ Kyeman. Mɛyare, mede adeɛ di akye a, bɛrima mma me sika ntɔ aduane nni koraa. Mesrɛ wo ma wɔda hɔ na mekɔe na mesɛ bɛrima na mesrɛ wo, wowɔ yare, wo nsa nyinaa ɛporɔ. Me ɔba bɛsɛ makɔgye bosea de hwɛ wo yare mefrɛ w'abusuafoɔ nyinaa bae mampa aba magye sika de ahwɛ wo yare ama ho atɔ wo anyɛ bia wokɔ ne obi kɔdi ayi gorɔ ma nipa no bɔɔ dua ma nipa. Antie ka ne yie ɔkɔgye obi yere obi yere obi yere na ɔkɔfa na okunu nso bɔɔ dua ma wo kunu porɔe ka ne yie. Ɔbɔɔ dua wɔ Broford hɔ ɛna nipa no huu me na ɔse sister Afia mahu sɛ okunu yare. Na mereka nokorɛ akyerɛ wo, woanhwɛ yie ɔwu a, yɛbɛka sɛ bia wo na akum no, ɛfiri sɛ woyɛ Asanteni, ɔno nso yɛ ayi. Na mese, na ɛdeɛ bɛn asɛm? Na ɔse, aane, wo, wo kunu kɔfaa me yere, na mapue so no mabɔ no dua, mede nsuo mmiɛnsa abɔ no dua. Na mese, ei, na mefrɛ n'abusua ba a wobɛka? Wɔse, aane. Na mefrɛ onua baako a ɔbɛn me na mese, brae, na asɛm a aba ni, ampa sɛ ɔbɛbisa a na ɛyɛ nokorɛ. Ɛhɔ ara na akyerɛ sɛ yɛbɛdane. Nso me kunu nso na wonni sika. Nti ɛno na akɔbɔɔ bosea bɛdane maa no. Ɛna mebɔɔ bosea de maa no na wɔde kɔdanee dua no. Wɔde kɔdanee dua no nti ɛhɔ na kyerɛ sɛ me papa wui mu. Bɛrima ne me, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔma me sika ntɔ ntɔkwa, mekaa no abɔ me. Ɛnneɛ masom deɛ, agya ɔso ware sene me. Wafa ne dawuro. Ɛna ɔbom nti obi a ɔbɔ fo tumi bisa me sɛ na afia bɛrima no watɔn wa watɔn watɔn wo anaa afiri abusua hɔ anaa sɛ wɔde aduro bi na ayɛ o ɛna me mene nti no ma ayɛ din menkasa ɛna meyare yei meyɛ ɔma me sika ntɔ aduane ni a wɔsi no na ɔda hɔ na mekɔɔ ne nkyɛn na mesɛ bɛrima na wɔyɛ ma yare wo deɛ mahwɛ wo na adɛn nti na me bɔ ebi sɛ ato me na wayi me ama, anyɛ bi a koraa ka me papa wui a, ɔkaa ne me werɛ kyekyefoɔ a ka wobɛtumi akyekyere me werɛ ama mahunu me haw ne m'amanehunu, na aduru mmerɛ a mewɔ ahokyerɛ mu no, ɛda na wobɛkyerɛ me. A Enti mesrɛ wo a, ma me one cedi na menkɔ abirem ha nkɔtɔ deɛ ɛhuo bi na memfa mɛnom num m'aduro. Deɛ mete ya me tiri woso dam. Wo ti woso dam no so no deɛ he? Wɔbɔ m'ani so na me tiri woso dan no a mpa no ɔda soɔ no, me tiri woso mu kan. Hmm. A na ɔkukuru me, ɛnea menya na wɔ ɛyi. Mese meba deɛ mehu a ne wɔ mafunu wɔtoo ya na yere me mekɔ akyi ha. Na metam polythene. Wɔse an sɛ maka kyerɛ sɛ menwaa wo. Na mese saa na mmom sɛ mede wobɛkɔ abusuafoɔ hɔ a yɛbɛbɔ me ka deɛ. Deɛ mɛyɛ wo no, wo ara na abɛyɛ dɛn? Wobɛfiri ha. Deɛ awerɛhoɔ ampa so, me nso meyare. Bɛrima mi tam pɔlɛtin, ɔsɛ ɛnneɛ worekɔ deɛ a, gye five cedis. Na woduru kɔ a, ma ade atɔ nsuo. Me deɛ menim sɛ bi a, ɔbɛnya adwensakra bi saa. Meyɛ bɛrima no anhwehwɛ m'akyiri da. Yareɛ no nyinaa. Yadeɛ no nyinaa da. Nti wode kɔ he? Mekɔhyɛɛ ayi Gambia na me papa afuo bi wɔ hɔ nti mefrɛɛ no na mehyɛɛ da ka kyerɛɛ no sɛ me deɛ mewɔ Gambia nti mmerɛ a wɔafo no me nuanom wɔ hɔ ne wɔn nim sɛ wɔbɛba koraa abɛyɛ dɛn abɛhwɛ wɔansi hɔ da deɛ mete asɛm no afoforɔ frɛ me sɛ afia na woyɛ dɛ bɛhwɛ wɔn ma no sukuu koraa yɛ basaa wɔn abrabɔ nti yɛ deɛ Deɛ ɛhia yɛ yɛ a wo ne yɛ rekɔdwa yɛ deɛ, yɛatua ama wo. Nti wo ba no abɛyɛ adwuma nkakrankakra, wobɛtumi ayɛ dɛn atua ama no? Bra bɛhwɛ nkwadaa no, nkwadaa no na ɛhia. Seesei sukuu a wɔde wɔn kɔ international no, wɔayi wɔn afiri mu. Wɔde wɔn akɔ ayi sukuu. Nso nkwadaa no, sukuu no a yɛkorɔ no, obiara nni hɔ. Ɛduru baabi a wɔn adidie koraa yɛ den, nti afei yɛsrɛ wo. Na ɛhɔ ara mebaeɛ. Mebaeɛ ampa ara nso, mebɛduruiɛ a na merebɛtena me dan mu. Baeɛ a barima no akɔ hɔ a ne kurom ni, ɛdan a me ne no te mu no, Ɛhɔ na waware ɔbaa no dan akɔtena. Ɛna agya me san me maame mo nso wɔ ɛdan wɔ Turk. Na maame no kɔ aburukyi na ɔfrɛ me sɛ menkɔtena fie hɔ. Ɛna mekɔtenaa hɔ. Eti mekɔtenaa hɔ na nkɔhwehwɛ me mma no na wɔn baa me nkyɛn. Ɛba bɛtena me nkyɛn a gya mehwɛ wɔn kakra nkakra. Ɛna me maame ba no ɔse bɛrima wei mma deɛ me ma wɔn mma me fie ha. Nti saa deɛ ne nkora no meyɛ. Me nso me mma no wɔn mentumi nto wɔn ngu. Ɛna mese neɛ saa deɛ mɛpɛ dan no mahan. Ɛna mefrɛ wo bɛrima no sɛdeɛ ɛkɔ ni. Enti ɛsɛ woyɛ dɛn? Mehwɛ deɛ ɛkɔ no a hɔ a na mede kɔɔ Nana Buzanga hene hɔ so agya ɔhen kɛse a. Sɛ woyɛ Asanteni, bɛrima no yɛ Buzangani. Ah, mepaakyɛw ae. Mede kɔɔ Nana anim na mekɔka me nsɛm nyinaa kyerɛ sɛ Nana, sɛ sɛ mede no kɔ Asantefoɔ anim a ɛbɛka sɛ na woa deɛ woa kurom ni. Enti m'asɛm nie, na mekaa me nsɛm nyinaa kyerɛ no, na ɔmaa yɛyii nnipa na yɛkɔfaa barima no baeɛ. Bue n'ano ɔkasa neɛ Nana wamfa no, nokorɛm ni, wɔdii barima no dwuma papapapa. Ka kyerɛ no sɛ ɔbaa bɛsi a watumi agye bosea de ama woɔ na wode ayɛ adwuma, na wayare no ɔno atumi ahwɛ woɔ, na wode no afa kwan bɔne so sei. Neɛ Nana ne mo hyia ne wɔn kasaeɛ. Nti ɛkɔsii sɛn? Nti deɛ Nana no kaeɛ ne sɛ. Ɛnneɛ saa deɛ wɔn kɔtu ɔbaa no afiri dan no a ɔte mu. Na ɛsɛ sɛ waware ne kurom Buzangani. Ae. Ɛna me se, ɛdan no ɔne ɔbaa no atena mu awie, nti Nana mesrɛ wo, ɛne ɛdan no Nana se neɛ ɔnkɔ ha dan ma me. Na me se neɛ Nana, ɔde bɛha dan no ɛyɛ sɛ manya me maame hɔ te, enti mesrɛ no a ɔmfa sika no ɔde bɛha dan no, ɔmfa nkɔyɛ dan no a yɛ yɛ yɛresie no, asase no a yɛagyeɛ no. Sɛ bra no a wo ne no bɔɔeɛ no, da a wo ne no mmienu siiɛ no, ɛnyɛ ɔne Buzangani no na ɛsiiɛ no. Dabi, dabi, Buzangani deɛ ɔbaa akyire koraa, kyerɛ sɛ ɔbaa yɛato yɛn asase dadaada. Asi mo dan no. Ɛkyerɛ sɛ ɔno deɛ. A ne kyerɛ sɛ moahyehyɛ dan no. Yɛahye pie mmienu. Ɛna mpɛ sɛ mehu, moahyehyɛ. Ah, pie mmienu. Enti ɔmfa nkɔyɛ dan nkɔtoa dan no so na me ne nkwadaa no nkɔtena mu. Agya medidi a mema no adi bi. No ara yɛ. Ɛnna Buzanga hene se, Woate deɛ ɔbaa no reka akyerɛ wo? Woate ne nyinaa? Ɔse, Aane. Ɛnna Buzanga hene bisaa no sɛ, Nna sɛn na ade? Ɔse, O, bosome mmienu. Bosome mmienu, ɛne nnɛ. Yo, nti bɛrima no ba so a, ɛnnɛ maka kyerɛ wo sɛ me case yɛ mmiɛnsa. Aane. Mepɛ no tɛw, Enti seesei no, tɛw, tɛw. ɛne sɛ ɔbɛha dan no, ɔbɛyɛ dɛn yi o, Nana? Menkɔ n'anim a, mɛte ara ne sɛ, saa dan no a me ne no adwene ho sɛ yɛrekɔhyehyɛ no, Moasie no. wasi de ɔbaa no akɔtena dan no mu seesei a mete hɔ yi. Na. Mekɔkaeɛ a, ɔka kyerɛɛ me sɛ, sɛ medi wurɔfo a, ɔbɛku me wɔ dan no ho. Ɔde dɛn na ɛbɛku wo? Ɔse, wonam sɛ ɔde deɛ bɛn na ɛbɛku me a, ɔse ɔne n'anum. Woabɔ polisifoɔ amaneɛ? Polisifoɔ deɛ, me deɛ memmɔeɛ. M'asɛm deɛ, deɛ ɛhia me na agya mede abɛto mo anim no. Aha, sɛ obi ka sɛ ɔbɛku wo a, ɛyɛ threat. Nti deɛ ɛdi kan no, ɛwɔ sɛ yɛyi polisifoɔ asotire. Na adɛn na Buzangani wohyia no wɔ he? Kumasi yɛ yaa. Wa wanhyia no wɔ kurom Asukɔre? Dabi dabi. Wo so wofiri Kumasi Afigya na ase? meyɛ tire wɔ Asoma Bɔdɔm ase. ase anaasɛ he? Na meyɛ tire wɔ Asoma Mese wofiri he? Mefiri Kumawu. Kumawu. Mpakyɛw ahe. Nti woyɛ tire wɔ hɔ na ɛyɛ dɛn? Ame na me so abie tire yɛ wɔ ɛɛ Asoa ase. Ɛhɔ na mekɔ hyiaa no a yɛwareeɛ. No waree. Mpakyɛw na ɔkɔyɛ Nti me ho adeɛ. bɛrima yi wo ne no te, wogye bosea ma no na wadi. Na wasan akɔgye na wadi wo papa awu nsi yie koraa wankɔyɛ wakɔgye bosea akɔyɛ ɔse mentua ne nyinaa mu wasan akɔgye 2000 na wadane ama no kɔgye 2000 thousand na ade ama no dɛn ntia. Agya me deɛ sɛ na menim sɛ bɛrima ɛɛ ɔbɛgya suban no no ɔgya Suban bɛn? bɛrima no yɛkura nkwadaa no yɛkura wɔn mu no baabi a mɛnya a mɛma. Dabi bɛrima yi woboa no ɔmmoa ne ho Wokɔgye bosea, bosea no wotua anaa yɛde kyɛ wo? Metua. Nti dɛn nti na ɔno ɔnkɔgye bosea na wo na wobɛkɔ akɔgye bosea na wode abrɛ no? Ɔgye a na ɔde awasa ne srɛ mu na ebi koraa na saa berɛ na Buzangani baa no na ɔhyɛ hɔ na wɔrewe cash no na wo nso wobrɛ na wo mma te fie wɔnkɔ sukuu dɛn ntia? Bosea wogye mpɛ. Mm, ma me musa wo. Adɛn nti na ɛdene? Hmm. Nana, kyerɛ sɛ asɛm no mmea a mɛmɛ no, medwene ho baabi a hmm. mente m'asɛm no ase. Nti wo kuru ba ɛnyɛ wo dɛn? Me deɛ m'asase no na mehia, me ne me mma asase. Asase no hwan din na ɛwɔ so? Seesei no, ɔno kyerɛ sɛ ɔtɔn baako no, baako no a watɔn no, na edin no, me me ɔno din na ɛwɔ soɔ nti, mentumi mfa no nkɔ baabi a, baabi ani hɔ a mede no kɔ a yɛbɛtumi ayɛ no biribi. Okay. Saa na ɔno aka. Agya Dauda, good afternoon. Afternoon. Pom te sɛn? Mpakyɛ me ho yɛ paa na mo sɛ. Bɔkɔɔ, wo yere gye wa, wagya no anaa? Mpakyɛ ɔno ɔno na di ka gyaa me na me so ma fa no so wagyaa no. Oh, adɛn nti na ogyaa wo? Ah, deɛ ntia ne sɛ ɛsɛ nokorɛ wo ka ɛyɛ wotɔpɔ woka sɛ ɛda w'anim nsɛm a woka nyinaa mate kakra mu deɛ ntia ne sɛ bosea ba a ɔgyeɛ no asaase ɔgye bosea 4 million na mewɔ mmam ɛtwa nnua ɛna wɔfrɛ me sɛ ɔgyegye bosea ɛnso deɛ bosea deɛ ɛyɛ agyagyeɛ na ɛnyɛ Nti emu ara na bɛyɛ within 2 weeks time ɛna ɔfrɛ me sɛ busɛ no wagye na mepɛ bi a ɔde bɛbrɛ me saa bɛ na metwa gyɛ so okay ɔde ɔmbrɛ me 2 million wɔ 2 million de brɛ no na mesɛ sɛ dabi ɛsaa na ɛteɛ deɛ a week mo kyɛ no week anasɛ mo kyɛ 2 weeks ɛne sɛ mo kyɛ no a week a week a week sɛ ɔsɛ 300 and something. Emu a mema no 2 weeks ka sɛ ɔngye na sika kakra bi na meyɛ bi atwe bi a ɛna sie wate nti emu a na ɔsan baa Kumase ɔbaa Kumase wodi yɛ menta na mese baa Kumase ɛna kyerɛ me sɛ bank fɔ no da sika na mede ama sɛ kɔtua no wankɔtua sɛ ɔnkɔtua ɛ ade na ɔnkɔtua ɛ. Ɛyɛ sɛ ɛnsɛm pii. The one is okay. Ɛfiri sɛ kɔsɛ wɔn ti a nsa nkɔgye busua no bio. Nti asase no metɔ asase asase no sika tɔ half. Ɛwɔ bosɔre sin hɔ. Nti ayi bɔbɔ bi wɔ baako bi kɔ bosɔre sin hɔ na mekɔ tua ka. Ɛna daa ka no ɛda m'anim. Ɛna sɛ kɔta ɛsɛ kɔta deɛ nka mbɛtɔ aka ho. Ɛmu susu yɛ na na sɛ sɛ akɔyɛ half. Ɔmo ɔmo ne no kaeɛ na yɛ sɛ kɔta na nkɔmɔ ma 6 million. But ɛkɔ bɛ sɛ aburo half no ɛna mi sa se dɛbi aburo half nti nti wei a metɔn 10 million no misa ntɔn saa mi sɛ okay no problem. Nti mi mu ɔmo 6 million na ka 4 million. Ɛna sɛ ɔmo ara na sɛ bank sika na ɔno nkɔ tuaeɛ no ɛna asase no nso a a mi ntuaeɛ no nti ɛma mi ɛ bɔɔl na mi tɔ asase no hɔ no ɛfɛ ɛyi. Ɛɛ kɔbena mu kɔ baako fɛ kɔbena nti ɛmu a na mi baabi sɛ na kyerɛ dɛ wɔma mi ntwa mo ho mbra na wɔn ntwa mo ho mbra no na nsa kɔɔ mi nsa kɔɔ mi ma ne sɛ ɛɛ kɔbena no efrɛ mi sɛ bɔɔl no a matɔ asase wɔ no hɔ no ehia mi sika nti wɔn bɛtɔn asase na anka wɔn de sika brɛ mi ɛna kasa sɛ madam fɛ fɛ paa sɛ ɔno kɔ na mene no ɛkɔtɔ asase no ɔno na ɛdi ngyina mu. Sɛ wɔn fɛ pa sɛ dabi sɛ sáré sɛ ɔmmɔ mmɔden sɛ madamfo bi ɔwɔ ɛɛ akokyɛ na ɛfɛ na alaji si do. Ok Dauda wo deɛ ma me mmra mu sɛ yɛka sɛ yɛbie mu chapter no a woahwɛ yi a wobɛka afiri berɛ a mowaree bɛsi mebisa wo sɛ Wo yere gyee wo ase w'agyaa no woakɔfa Buzangani baa de abɛhyɛ no anan na mebisa wo sɛ dɛn nti na awareɛ no wo se w'agyaa no anyɛ biara amammerɛ kwan so no woayɛ amammerɛ a ɛkyerɛ sɛ w'agyaa ɔbaa no. Mpakyɛ wo sɛ. Mese wo yere se ɔyare ɔnte apɔ wakɔ ne kurom na ɔte yɛ nso wakɔfa wo kurom Buzangani abɛhyɛ no anan. Ɔsɛ ɔkɔ ne kurom. Sɛ ɛdɛ ɛtuma ɛdɛ mi nka mi basɛm kɔ ama ne nwa. Ada ɔkɔ yi. Ntɛm a ɔkɔ ɔkɔ ɛyi ɛfɛ nsɛ kambia na matu hɔ nyɛ ne kurom. Okay. Ɔkɔ ekura mpo no ɔkɔ ekura mpo no within a month time. Mema madam 2 months 2 months mema ɛyi madam ɛyi ɛwɔ bofo ɔyɛ assemblyman ɛfɛ no honourable. Eyi Kofi Kwate, me maame frɛ no sɛ ɔwɔ sɛ biribiara dɛ ɛka dɛ ɛmporɔ. Na na saa bere a ɔkɔ na wonim sɛ wo yere yare ɛna wo se kaprɛ koraa womfa ma no. Ɔsɛ ɔdɛ ɔsɛ ɔyare. Na ɔyare. Ɔboa ɔsɛ ɔyare ɔyɛ no ɔyare bu sɛ ɛyi yɛbɛ sɛ gama no kɔ yɛ kɔ saa ka no a meka sɛ ɔbrɛ no ɔno kɔ yɛ tie o nti nti ne nka mfiri hɔ. Okay, meba. Ne meka sɛ ɔngyae gyeɛ no, ɛna ɔsan kɔ gye mbosea bank bɛyɛ sɛ tɔɛ. Nti bank bosea nti na ɔdwaneeɛ? Bank bosea nti na ɔdwaneeɛ. Sɛ bosea nso ɔno na ɛdii, ɔsɛ ɔgye a ɔde ma wo. Ɔboa, ɔboa. Bank, saa na ɔbɛ, bank a ɔkɔ gye yɛ kora bɔ no a, a ɔma no dwaneeɛ no, ekuo deɛ, maame bi, ɔ, ɔ, ɔbusɔre, ɛyi, ɔ, ɛyi, bofo deɛ yɛ. Ahomakye yi ara na wɔkeka no. Ɛna meka sɛ, manka no sɛ busa bɔ no a me me eh, eh, bank busa ne ne mpɛ sɛ wokɔgye bio. Ɔwɔ sɛ sɛ wagye a ɛyɛ asɛm. Ɔno koraa bɔ no a meka sɛ ma no kɔgye no. Ɔsɛ me me mene Kumase. Me nim Kumase. Ma mate. Wo deɛ fa no sɛ fa no fa no sɛ wo yere agye bosea ɛna wadwane osuro sɛ yɛbɛda no kɛ wadwane. Dɛn nti na akɔfa Buzangani ba abɛhyɛ dɛm hɔ? Ɛna mi kyerɛ sɛ mi nfɛ yɛ yɛ ti wari fɔ ɛyɛ busa mi fɔ mi ti wari bɛ fɔ one two three four. Ɛsa ti four good years. Dawuda. Four good years ɛna mi ti na ase mi ba. Ɔkɔ ɔkɔ yɛ four good years sɛ sɛ nfa bɛ ti ase o. Mma mɛ mma mɛ sisi ase o. Ɛna ɔsi sɛ ɛka na ɔkɔ no kura bɔ no. Ti Dawuda mo ti mi wari five six seven eight wo bɛ wari sɛ. Nti otumi wɔ yɛ ware fɔ yɛ kramofo. Fɔ. Ɛna ɔkɔ ɔkɔ yɛ no obi fɔ ɛyi four years. Ne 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 kura kura sɛ ɔmbra wamba ne nua ne nua kura bo efe kusi. Na wotumi kɔ hwɛ deɛ nti a ɔyere ne mma nyɛ nkra na ɛwɔ sɛ ɔka ɔbaa tu wo ne ɔbaa na ɛte wa watu kwan kɔ four years wankasa wotumi si mu kɔ hwɛ no. Ante Papa. Ɛna me se sɛ wo yere de ka no wadwane wotumi kɔ hwɛɛ no. Sɛ nka wɔ sɛ wokɔ wodɔ ɔyere a. Because phone a wɔne me kasa yi sɛbi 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 ɛɛ mehu ne wɔnim da. Wate, Dawuda me ba. Yo. Ɛna ɛyi ɔnabo ɔnabo kura mo kasa sɛ efie gye wa bra wosɛ ba wosɛ ware ware kaka sɛ deɛ wompɛ. Yo ma mate ti agyapadeɛ a ɛwɔ wo ne ɔbaa no ntam no yɛ dɛn na dan no wɔn agu abɔnten na wo wo wode dan no kɔma Buzangani ba na moatena mu. Ɔsɛ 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 ntorɔ kɔ na otwa no bisa sɛ ɛwɔ mi tɔ asase na ɔno ɔno. Bisa no sɛ wo na ɔyere ne agye wa busa no ɛ. Mese mese. Bɔ ne din na busa no. Agye wa. Gya. Wo na mi tɔ asase no ne ma si dan ne ma me ne wɔ ne ma si dan. Me ne ɔsi ɛdan no me wɔ hɔ ɛne yɛn nyinaa tɔ asase no asase no me na me yɛ. Kasa gu mic no mu kasa gu mic. Na me yɛ ɛdan no asase no koraa na me dua so mɔɔlo ba na ɛnyɛ yie ansa na ɔhene no bɛdu so ayɛ me se ɛdan no me ne wo na esi yɛ. Wonim ade ɛyi sɛ kɔsi na bibisa no ɛnyɛ nea ɔ ɔ ɔ. Bisa no ɛso wɔ tie o yɛ so yɛ tie. Me ne wo esi me ne wo tɔ asase ne ɔbaa ne mmɛn ho baabiara nti me ne wo na esi yɛ. Me ne wo na esi yɛ. Ɛwɛ baa yɛ na meka kyerɛ sɛ mede time bi koraa 10 million koraa baa sɛ fa hyɛ adwina no ase. Ɛna wogye yɛ wogye yɛ a gye sɛ ayi na ade ma wo ka sɛ wo mpene ma memfa me sika mma. Eti me kaa sɛ nkɔgye na aba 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 abosea hɔ. Nsi ho wɔ ho wɔ Kumɔ Royal Bank sɛ meboa yɛnkɔ. Panin paa na ɛde maa me. Ɛna ɔgyee sika no tenaa soɔ na ase sɛ nti wo nua koraa ne korɔkorɔ hɔ ara na ɔgyee sika no ɛyɛ mo tuatua no kakra nkakra na ɛyɛɛ dɛn ɛna ase wo mpene no nti wa wode sika no wo de sika bɛyɛ eti na yɛ si a wode amirika akɔ baabi a ɛmmoa wo nti ɔtwa nyina ɛmmoa wo wo nti ɔtwa no wɔtwa nti fi wo kɔn no nti ɛmmoa wo Ɛna bi tie, mesa ka kyerɛ wo sɛ, wo se me ne sɛ me ne ba yɛ te. Ɛdan baako mede ama me mma, me ne wo mma. Wɔn ne ma ɛte. Ɛna wokɔɛ nso so, nkwadaa nso, me na mehwɛ wɔn. Wohwɛ wɔn sii sɛn? Me ba na ntaadeɛ hyehyɛ wɔn. Ntaadeɛ no bi nhyɛ wɔn, me na mbɛbɔ abosia totɔ yɛ ho nneɛma. Sukuu koraa wɔn akɔ bi. Yɛtumi wie sukuu no. Wo nso wo na ahwɛ wɔn sukuu no, woma wɔn wiɛɛ. Nkwadaa no wɔn te ase. Wɔn te ase sɛ wonim sɛ nkwadaa no suro wo. Mema no wɔn suro wo sɛ wɔn kasa a ɛyi a wosi yɛ akwadaa no na mebisa nkwadaa na nkwadaa no kasa maame yɛntumi nka ho asɛm sɛ yɛ papa yɛ deɛ nim sɛ daa no wayɛ a yɛ na yɛne wo bɛtena mu. Okay, na meba Dauda waka sɛ ɔbɛ yi bɛ fie hɔ a wobɛku no meba meba waka. Ante gye wa. Woka sɛ wobɛku me, wo sɛ mete asa sɛ megoro so wɔ asase no so a wobɛku me. Ka nokorɛ, woyɛ kramoni a wosom Nyame. Ka nokorɛ paa. Wo sɛ meba hɔ a wobɛku me, woaka atoa so mprenu. Mentumi ntwa torɔ ntoo so, ɛfiri sɛ me ne wo nanteɛ, mentwa torɔ ntoo so da. Me Ɛsɛ gye wa wotwa ntorɔ wotwa ntorɔ papapapa wotwa sɛ ɛbɛdi w'anim saa. Ɛnɛ sɛ fie no wode bɛma asase no wode bɛma me a ɛhɔ na afrɛ me fon soɔ ɛsɛ sɛ medi agorɔ wɔ asase no so a wobɛku me. Ka nokorɛ paa wɔ Onyankopɔn anim, ɛntwa torɔ wɔ Onyame anim. Ɛkwan a wode adi me no, wode adi me papapa, ɛbu borɔ, nitan. Wonka nokorɛ, mayɛ bi ama paa nso wonni ayɛ yie. Bofo de obiara nim asɛm no ɛkorɔ no. Obiara bofo bosɔre kanya ase ɛne ɛyi a metɔn palazzo ni de obiara nim me ne w'asɛm. Agya sɛ sɛ kɔba sɛ awareɛ ni gu a. Sɛ wagya me nso ntumi nfa nsa m'abusua afrɛ sɛ bra fa nsa no bra koraa ne yɛhunu sɛ ne wagya me wontumi m'abusua afrɛ wo a wonkɔ wofa nsa nso maa sɛ wode agya me. Yɛkɔ abofra Muzang ahene anim, wo se wo yere ne me, wo nyaa me. Sɛ mebɔ Nana deɛ yɛnfrɛ no phone so. Ka Nana ne bɛkasa, nnipa a me bra agyen mu nyinaa wɔ hɔ, wopɛ a ma mefrɛ agyen. Agyen bɛfrɛ wo aka nsɛm a aka hɔ nyinaa akyerɛ wɔn. Ɔpanin wo te deɛ ɔbaa no kae? Wonim, Ante. Papa. Me papa te ase ma me te ase. Asɛm a ɛka nyinaa, wɔn koraa nim ho bi. Onua, onua koraa mpo sɛ sɛ mekɔ. Ne wo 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 kurom ne wo maame no wɔbɛgyina wo w'akyi. Obiara ne wɔbɛyi ne ba ama. Obiara ne hɔ wɔbɛyi ne ba. Ɛnna yɛnkɔ Buzanga hene anim. Yɛnkɔ Buzanga hene anim. Saa adeɛ a yɛkɔ Buzanga hene anim na asɛm no esi yɛ no ayɛ. Ɔpanin, sɛ awareɛ no nwui anaasɛ agu a, kyɛfa, agyapadeɛ bi a ɛwɔ wo ne ɔba yi ntam no, mmara kwan so ɛwɔ sɛ maame yi nya ne kyɛfa. Wote me ase? Sɛ awareɛ no gu a, mmara kwan so. Ɔba no ɔne ɔbɔ ɔbra no deɛ ɔnka ho. W'agyapadeɛ yɛ wo dea. Ɔba no ɔnoa aduane maa wo no ɔnka ho. Ɔba no deɛ ɔnka ho. Agya Buzanga, yɛbɛhia wo wɔ ha. Mesɛ wo Dauda, yɛbɛhia sɛ wo ne ɔbaa bɔ bra na agyapadeɛ bam na awareɛ no gu a, ɔbaa no wɔ ne kyɛfa. Wode ne deɛ ma no na kɔ wotɔɔ mmienu. Woyɛeɛ a na wosan se worekɔtɔn baako. Ɛna aka baako. Baako no moasi dantia mmienu wɔ so. Wode wo mpena oo sɛ wo ɔbaa foforɔ abɛtena mu wɔ berɛ a sɛ 20 years koraa na maame yi ne wo tenaeɛ a, nti wabrɛ agu. Agya Dauda, wabrɛ agu. Agyapadeɛ no yɛ wo dea. Wo sika na ade tɔe nti wo dea. Agya Dauda, sɔfo brɛ mu tia na yɛnkɔ second case. Ne yɛnka nkyɛ Agya Buzanga eh, Dauda sɛ yɛhia no nyame pa a yɛmfa no nhyɛ adwuada yɛhia no na maame Auntie Agyewa ne ne kunu nyinaa mmɛhyia na agyapadeɛ no sɛ awareɛ no agu deɛ a yɛnye ne kyɛfa mfa ma no. Ɔbaa pa, me ne wo yɛ adwen. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, ɔbaa deɛ sɛ ɔne no ware abosome nsia koraa a, moyɛ agyapadeɛ a, seesei Sumami wɔyɛ ne ho adeɛ nyinaa. Agyapadeɛ a ɔne no yɛeɛ no, ɔntumi nka sɛ ɔno barima no na ne dea, enti sɛ ɔnni hɔnom a wɔde rema ne mma nko ara. Enti maame no deɛ ɔwɔ kyɛfa wɔ mu. Enti sɛdeɛ ɛteɛ biara, maame ne no asiane, wɔayɛ adwuma, wɔabɔ bra, ɛno nti maame no kyɛfa a ɛwɔ mu biara no, Agya Dawuda ɔmfa maame no deɛ ma no. Mepakyɛ wo din? Pacho me din de Akua. Mente wo nka o. Me din de Akua. Akua awia yi. Pacho bɛrima a me ne no wɔ hɔ a me ne no awo sisi a yɛfrɛ no Yaw mete Asɔkware Mampong. Mete Asɔkware Mampong. Yɛka ne sɛ bɛrima no me ne no na ɛte. Metumi kɔda hɔ mete Asɔkware Mampong ɔno nso te Asɔkware Mampong hɔnom a me ne no na ɛte metumi kɔdi bɛyɛ week ɛwɔ hɔnom ɔmaame nim me. Kwansi, me nye me faa yafunu, menyaa bɛyɛ three months to four months, me ne no wɔ hɔ nom ara na ɔbaa bi baa sɛ ɔne barima no nyem. Na kyerɛ sɛ wo nso wo nyem. Ɛna saa Ɔbaa da na me foforɔ, nso so me Akua nyem bɛ. bɛba, wo nyem, ɔbaa foforɔ nso nyem. Ɛno nso so nyem. Nti Bɛrima baako ɔkaeɛ. korɔ naa. Bɛrima korɔ naa, nti meyɛɛ na mekaa sɛ, me deɛ mennim o. Nti hɔ nom na mekɔ frɛɛ ɔmaame, na meka kyerɛɛ no sɛ, maa, obi abɛsɛ ɔne yaw ɛɛdɛ, ɛnyem. Ɛna ɔse ɔno ɔnim ɔbaa biaa nti sɛ obi ba hɔ biom a menyɛ dɛn memfrɛ no. Nti ɛyɛɛ saa no ɔkɔeɛ. Nti ade kyeeɛ na ɔsan baeɛ. Nti ɔbaeɛ na mefrɛɛ maame sɛ ma ɔbaa no aba biom. Nti maame no baeɛ na ɔkaa sɛ ah sɛ wo na wo ba bɛhwɛ TV. Mebisaa wo se wo ne me ba no nni hwee yɛ. Adɛn nti na wo se wo ne no nyem? Ah wo ne no nyem deɛ ɛndeɛ mo nyinaa mobɛyɛ dɛn? Mobɛwo na Akua so so yɛ dɛn? Ɛnyem. Nti na menhyiaa girl no ko menim no wɔ Adukurom but na mennim sɛ ɔne barima no wɔ biribi yɛ. Anaasɛ se barima no so anka ankyerɛ me da, me ankɔ dan mu ankɔto sɛ ɔbaa nnoɔma koraa gu hɔ da. Nti yɛɛ na ɔkaa saa na mese o nti me mete me fie saa time na metɔn indomie ɛwɔ Asɔkɔre Mampong. Me mesɔre a mekɔ hɔ a mesɔre ahomakye na makɔ hɔ. Nti ɛbaa saa no metumi bɛda hɔ na maame ne dɛm ɛna na meda. Bɛ bɛɛma no wɔ na bɛɛma no awa no deɛ bae na ɔde ama ahan. Nti time sooeɛ no ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ Akua time aso o bae Mepɛ sɛ mesan gye alabant foforɔ na mede yɛ dɛn? Mede kɔ hann dan. Ɛnna meka kyerɛɛ maame no sɛ, Ma, mfa ɛdan no nyɛ dɛn? Ɛmma hann. Maame no nso yɛ agent. Ɛnna ɔse, Yoo, mate. Nti me deɛ, menim sɛ, nti hɔnom na barima no bɛka kyerɛɛ me sɛ, Maame no atu. Ɛnna mese, Yoo. Nti me deɛ, mewɔ hɔnom ara na obi bɛka kyerɛɛ me sɛ, Ah, Akua, moakɔ ɛdan no mu na moanyɛ dɛn? Moanka ankyerɛ me. Ɛnna mese, Ah. Ɛdan bɛn na ɛdan a light koraa nnya mmbaa mu. Nti me a na mete saa deɛ adanseɛ nti me frɛɛ m'adamfo baako ɔte Adukurom ɛna me ne no kɔɛ. Me kɔɛ ampa a girl no wɔ hɔ boy no wɔ hɔ. Nti maame no baeɛ no na nka ɛwɔ sɛ maame no ka asɛm bi kyerɛ me no wanka na ɔdidi Ɛyɛ dii bɛɛma ne m'atɛm. maame no? Bɛɛma no maame no baa hɔ anadwo bɛyɛ ten. Bɛɛma no maame baa ɔkasa kasaeɛ nti hɔ na mede abufuo yɛɛ dɛn ɛkɔɔ fie. Nti ade kyee anɔpa paa na maame no baeɛ. Nti maame maame no bɔɔ mu a na mehuu sɛ na me bo afu paa. Nti ma ɛyɛɛ saa no, maame no ankasa huu sɛ me bo afu nti ɔyɛ na ɔse, Akua bɛsen kɔgya me ha sei. Na me deɛ meyɛɛ dɛ, medi maame no akyi. Nti ɔkɔeɛ na ɔde me kɔwuraa Sɔkɔre Mampɔn, wɔabue nkwadaa nkwadaa nneɛma bi wɔ hɔ no. Ɛna list no a ɔde kɔ, saa time no na me nyinsɛn no wɔ bɛyɛ 5 months. List no a yɛde kɔ no, ɔde kɔeɛ na ɔtotɔ, nti ɔtotɔeɛ na ɔse mengye. Nti ɔnom na mese, ma wo deɛ fa kɔ, na ɛsi a me megye koraa dan, menni dan biara a mede yɛ dɛn. Mede yi bogu mu ntsi fa kɔsiw hɔnom. Ntsi manngye ndzɛmba na maame no so bo efuw but emi mannyɛ dɛ mankasa because ohun sɛ me so mo bo efuw sɛ asɛm esi wɔannka asɛm bi annkyerɛ me ade kyeeɛ na wobaeɛ no so wose mendi w'akyi na menkɔ ntsi me deɛ hɔnom na me wogyee nnoɔma no ntsi na girl no yɛ dɛn atsim woannka ho asɛm biara ntsi woyɛ na ɔse saa deɛ a me membɛtena wo nkyɛn ɛwɔ Ɛhɔnom, wo nso, ɔno nso so ɔne ne ne kunu na ɛte wɔ anyinam, ampɔ hɔnom na anyinam. Nti me deɛ mekaa sɛ bi a me nko ara na ɛne m'ase no nko ara na bi a ɛyɛ dɛ ɛrekɔtena hɔ, ɔno nso ɔduru anadwo a ɔnda hɔ. Nti mekɔeɛ, ne mma mmienu ɛna ne ba ɛba nso so mmienu ɛna ɔwɔ nananom a wɔtumi ba hɔnom. Nti wɔn kɔ nti awia koraa a wontumi nyɛ. Nti bi a na meka kyerɛɛ wo Yaw sɛ Yaw, ɛfɔ obi a menyem bɛyɛ 5 months, ɛfam na meyɛ dɛ meda. Enti saa deɛ a, sɛ matress bi koraa yɛ dɛ, pɛ ma me. Enti hɔnom na ɔne me, me ara ne maame no, yɛkɔɔ matress ɛwɔ Asɔkɔre Mampɔn hɔ no, yɛkɔ kɔbisaa matress boɔ, ɔse 4 million, ɛne ɛne ne ka na ɔse Kyerɛ ɔbɛgye sɛ three. motɔe, kɔ w'anim ma no. Yɛantɔ, Wantɔ mpo, wantɔ, kɔ w'anim da ɛ. biara ɔde me ɛnnɛ ɛkyena saa. Enti hɔnom na me deɛ meda fam nti, ɛyɛɛ na maame no bɛka akyerɛ me sɛ ɔwɔ fridge bi wɔ hɔ ɔnsɔ, TV ɔdeɛ ɔnsɔ. Ɛna ɔbɛka akyerɛ me sɛ obi pɛ sɛ ɔgye ɔbɛgye ne fridge no na ɔma no tenten no bi. Ɛno no na wei na ɛso dodo ɛtwe. Saa na bɛɛma no me mebisaa no sɛ ɔntɔ mpa ma me obi a menye meda fam no wanya sika antɔ. Saa na wakɔtɔ fridge asi dɛm anya sika akɔtɔ na maame no mpɛ sɛ mehu nti ɔse blaa bi dea. Nti ɔno ara ne nua ɛna nkɔmɔdidie mu ɔfaa akyire ɔbaeɛ na nsuo gu ta na mese ah na wonya nsuo no ɔse nyɛ yaw hɔ na mekɔfaa no. Na mese saa o, na ɔse aane, na manka ankyerɛ wo sɛ adɛ ɔwɔ fridge, yaw nka nkyerɛ wo sɛ ɔwɔ fridge anaa? Ɛna mese daabi o, nti hɔnom na mese saa o, nti kyɛsɛ me meda fam na mebisaa sɛ matress no ɛndeɛ moannya sika antɔ, but fridge deɛ moanya, nti hɔnom na ɛbɛfiri ne nua baa no anom aba sɛ ah, na sɛ medeɛ menim sɛ ɔbaa a ɔpɛ, bɛɛma pɛ no ɛna ɔsiesie dɛm ɛde no yɛ dɛn ɛtena mu, nti hɔ na mese saa. Asɛm a woreka no, sɛ mibisa, mefrɛ wo baabi a, mma ɛnka sɛ wo werɛ afi, wo werɛ mfii, fa to wo tirim. Ɛna ɔse, ah, sɛ na, sɛ me deɛ maka na wote hɔ wosua. Na mese, o, nti na wɔde me abɛtena wo maame so a, dededede mentumi nda. Ɛnyɛ m'adamfo bi, ɔbɛɛku. Ɛhɔ na mɛkɔ akɔda, na ayɛ sɛ mennya baabi nda, nti me deɛ meyɛɛ mankasa. Na kyerɛ sɛ ne mpena baako no, wasiesie dɛm de no Wasiesie abɛtena mu. hɔnom kamakama ama no abɛtena mu. Ɔno nso Eyi nyɛ. yɛ mpa koraa. Wanya bi a obi a me ne me nya meda meda fam akɔpem 9 months a mede woeɛ. Ɛwɔ ne maame dɛm. Ɛma ɔwɔ maame dɛm nyɛ sɛ ɔno nko ara nso so yɛ dɔɔso. Wo ba no yɛ yɛ sensamoa bebree. Nti yɛɛ no me deɛ mankasa na me dede saa na mede wooyɛ. Mede wooyɛ na mpa bi a mpa a ɛda hɔ no asɛ nsonkro nsuo mpa no bi no ɛda hɔ nom. Nsonkro nsuo mpa no ɛte sɛn? Mpakyɛ me metwaeɛ. Ɛda hɔ nom nti yɛɛ no emu koraa san akyɛ. Ɛno mu na wɔn de mede bed sheet obi ama ɔna mede asɛ so ɛna meda so. Nti kɔ yɛ me deda da hɔ nom saa na yɛtwa akwadaa no kɔte nti yɛ a na maame no Ɛsɛ yɛtwa ne dua na yɛtwa ne bɛrima mepira me. Yɛtwa yɛ yɛtwa ne dua no da a yɛtwa ne ne dua no akasa akasa bi ba yɛ ma maame no kaa sɛ mensesa me nneɛma nkɔ dee na na akwadaa no anya one week 2 days mensesa me nneɛma nkɔ nti hɔ na sister bi ɛbɛka sɛ oh Akua nya aboterɛ na woyɛ didi na akwadaa no kɔte yɛtwa a. Ɛbɛha akora no. Nti hɔnom. Wasa ka biom. Kɔe. Kɔ w'anim. Nti hɔnom na yɛka no sɛn? Maame no bɛsɔɔ girl no mu sɛ adɛn nti na ɔresɔ ne mu sɛ me ɔresɔ me mu ma megyae nneɛma no sesa. Na dan no ɛnyɛ ne ba no deɛ ɛyɛ ɔno ara ne deɛ nti mensesa. Nti hɔnom na sister no kasa kyerɛɛ me ara na meyɛɛ dɛn? Metenaa hɔnom. Nti me maame baeɛ no. Ɛna ɔ na ne nan ayɛ no nti hɔnom na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ no, ɔb deɛ no ɔbɛduruu anadwo bɛyɛ ten nti ɔbaeɛ ne nyinaa ayɛ sɛm, yɛdeda hɔnom. Nti yɛyɛ no maame bɔɔ n'ani na ɔresu. Ɛna Ɛna wo maame resu? Ɔhwɛ the way a yɛsi sam hɔ ɛdeda hɔ no a, na yɛ ɔresu. Nti hɔnom no, ɛna yɛka no sɛ, me maame se saa deɛ ɔbɛfrɛ barima no. Na waka akyerɛ no sɛ sei ne sei. Sei ne sei ne sɛn? Yɛka ne sɛ, Ɔmpɛ ade baabi sɛ ma ɔbɛpɛ wontena. baabi ama matena. Because deɛ ɔbɛto yɛ ne ne werɛ aho. Ɔfrɛɛ barima no bɛyɛ 4 days, four times. Barima no anyɛ dɛn amba nti me nana baa hɔ sɛ ɔmo rebɛhwɛ me. Ɛna ɔse saa deɛ a me nana aba yi deɛ ɔ ma ɔfrɛ maame na wafrɛ pap ne ba no na ɔmo atena ase. Nti me deɛ ɔmo baeɛ no ɔfrɛɛ maame no frɛ no na me pieeɛ. Na abɔ bɛyɛ four nti me ara na mese saa deɛ mekɔnoa nsuo ayɛ dɛn ama me ba no na me deɛ me mepieeɛ nti me deɛ kwansili mete ha ni dedededede maame no me ma ɔpam me maame mpue mfiri ne dan mu hɔnom wakɔtam bricks ɔde bɛbɔ maame me maame nso so nan ɛyɛ ne ya nti hɔ no na mese maa wo deɛ wo nan yɛ wo ya sisi opia wo na sɛ woyɛ yi a ɛbɛha wo nti wo deɛ na mpatapata ɛndeɛ o dede odidi aa nyɛ ɔno na ɛbɛhwɛ Ɔrebɛhwɛ me, dan no nnyɛ ne deɛ nti me maame mfa me nkɔ akuraase. Ɔnni hwee nso so de ma me. Ɛna ɛndeɛ wɔn kekaeɛ ara na ɛyɛɛ dede. Nti n'adekyeɛ, n'adekyeɛ mete hɔnom a me merekɔ nsuo. Mewoeɛ mannya week mpo, metumi dware bɛyɛ 10 o'clock. Amanfoɔ wɔ hɔ no, nti me ara na mese ma amanfoɔ wɔ hɔnom yi, yɛaka no sɛn, ɛso wɔn nkɔ nsuo. Nti saa deɛ a me maame, na me maame wɔ hɔnom no, ɔwɔ adom ara kwa no bi, nti saa deɛ a merekɔfa no a, m'adamfo bi bɛsra me a, na ɔkɔ nsuo a, mekɔfaeɛ, maame no se ɔnte aseɛ sɛ makɔfa rɔba foforɔ, na mese ma, ɛnyɛ sɛ makɔfa, obi a mawo a menyaa week bɛyɛ ɛyi ten, na afei na mebɛyɛ dɛn, mebɛdware sane nsuo a mennya nti. Ɛna ɛndeɛ mede kekaa sa. Nti me maame baeɛ, ɔde bankye ne ayi nyinaa baeɛ. Ɛsiane sika a ɛnni hɔ nti, that day anɔpa medii kenkae ahono, anwummerɛ nso medii kenkae ahono. Nti me maame bɛtoeɛ na ne nyinaa ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ no awerɛho sɛ watumi asoa bankye ne abɛ ne adeɛ afiri ne borɔdeɛ afiri Mfante aba na ne ba rebɛyɛ dɛn? Ɛrebɛda kɔm. Nti ɔyɛ ne nyinaa kaa na maame se n'ani ngye ho nti nka ɔbaeɛ na nka me nko ara ne anaa me ne me kunu na ɛte a nka ne nan yɛ ne ya koraa no a nka bi a ɔbɛfɔɔ so de biribi ayɛ dɛn asi so ama me. Ɛfiti sɛ maame baeɛ ɔma maame yi da biara na maame yi amu na ɔhu sɛ ɔbɛto sɛ maame wɔ dan mu a na wapue saa nti ne nyinaa na maame n'ani ngye ho ɛna ɔyɛɛ dɛn yɛbaa saa nti me deɛ ade kyeeɛ mete baabi. A mekɔ nsuo. Girl no a meda ne mp mewoeɛ a meda ne mpa no ɔse ne mpa nti meda so no ɔyɛɛ na ɔse mensɔre memfiri ne mpa so no ae deɛn deɛn ba we deɛ wawo no ɔno ɔwo ɔbaa a Kyerɛ sɛ ɛnumere wo bi kora no ya yaye Awurade Nyankopɔn. Me yɛka ne sɛ me kora no ɔwoeɛ ɔwo Ɔno nso ɔba awo ɔno nso wo ɔbaa ɔno ɔbaa deɛ bɛrima no de no akɔto dɛm ɛɛ ɛna asiesie mu ɛna ampasi. ɔde mansa koro a ɔbɛwo. Mm. Enti yɛɛ na. Na light a wode no to hɔ a ntontom wɔ dan mu hɔ nom nti woyɛ na wose woredum light fine no na mese Afia akora no wohu sɛ ntontom wɔ ntontom ba nti saa adeɛ a fa to tuu bi ɛhyew nso so wɔ dan mu hɔ ɛno na meka kae na Afia dum light no Nti fine. ɛkɔsii sɛn? Wo deɛ ka na yɛmma Yaw mmra so. Nti ɛkɔsii sɛ sisi a no maame no day no ɛyɛ 31st no. Yaw maame no. Yaw maame no ɔse memfiri dan mu hɔ dan no nyɛ ne ba no dea. Ɔmo a ɔmo nnya wo kwan. Ɔmo ngya, ɔmo a si me mfili hɔ, ɛna m'adamfo bi so gyee me. M'adamfo no gyee me no, ɔmo de nam sɛ, sɛ akora no biribi yɛ no a, ɔmo de me bɛkɔ baabi. Ɔmo akeka nsɛm ama si a m'adamfo no nso so a ɔgyee me no, Charlotte. ɔno nso so, a wa, yɛapam, Yɛ, ɔno wapam nso me. apam wo. Ɛma sisi a, nnuru a ɛyi, obi du dɔpla plem, ɛna mekɔdaeɛ. Me se, wo firi fan na ɛbaa Kumasi ha? Me firi Cape Coast, meyɛ Mfanteni. Cape Coast, nti wo firi Cape, Abro Dunkwa. Abro Dunkwa a wo ba Kumasi, hwan hɔ na na wo ba? Me na me maame ne me maame nyinaa na ɛwɔ ha yi ara na yɛwoo yɛ. Nti wo maame no wɔ he? Me maame osi ɔni ɔwɔ Cape Coast. Ɔ ɔkɔ n'akyi. Ɛɛn. Nti wo woabɛtena Kumase, wo woankɔ sukuu na sɛ wowɔ nsaanodwuma woyɛ indomie a, yɛ dɛn na ama ya yaw ɛdaadaa wo? Woanya mfie sɛn nko? Woanya mfie sɛn? Nyamboa next month na manya 25 years. Wo bɛdi 25 years. Sɔfo ɔba. 14 February. Ɔsɛ 25. Ɛɛ ɔba pa obenya. Obenya. Ayi obenya. So nti. 25 years obenya. Ana na pampam. Oh ɔba pa obenya obenya 25 years. 25 years. Wo bɔ bra wo yɛ indomie wo nya sika kakra. Den nko. Ɛna yaw bɛka yɛ a wonto wo bo ase pepere ho ɛna watu ɛna ne yɛ anete ɛna yɛ woda yɛ maame dɛm ɛna woda fam dɛn dɛn nko na wopɛ. Sɛ na me ne no me ne no te hɔnom no, na saa time a nyinsɛn baa mu no, na me ne no te kama, metumi kɔ ɔmaame hɔ, ɔmaame nso tumi ba me hɔnom bɛkyia me, sɛ ayi yɛka no sɛn, biribi koraa na ɔbɛnya ɔtumi brɛ me bi, nti na me mennim sɛ biribi sei Mese dɛn nti na wo ne no te? Na wopɛ sɛ yɛaware wo? Sɛ ampa kyɛw a, na Nti sɛ menim sɛ ɛbɛ. woasi so na barima bɛware wo a, ɛwɔ sɛ wokɔda ne dɛm na wonyem. Esi, mebisa wo, keka ho ma me ɛ, woahu sɛ case baako te m'akyi? Pakyɛw ae. Nti dɛn, dɛn nti na sɛ mpo yaw sɛ ɔbɛwaa wo a, mo nyinaa mote asokɔre mampɔn, woantumi anhwehwɛ mu ara ma barima yi, wei bɛda, wo nso woda, na mo nyinaa moanyem abom. Afei wo Mepakyɛw sɛ, manhu no da. de, wohwehwɛ mu a nka wobɛhu. Wohwehwɛ mu a nka wobɛhu. Ɛna wotoo wo bo ase nso a nka wobɛhunu sɛ berɛ a yaw rebɔ ni. Dɛn nti na woahwehwɛ mu na mo nyinaa moanyem prɛko pɛ na afei yɛatu wo nti wo ne ɔba no hwan na ɛwoo kane? Me me taa mo ne paa ho. Dabi Ɛmfa me ɔno se ne wu tie gyaa me me. mu ɔbaa ne wu gyaa wo Mm. nti bɛtumi aba sɛ na ɔno koraa wɔ hɔ ansa na wɔwo ba ɔno abɛwo agya wo bɛtumi aba sɛ na yaw mpena ne saa ɔbaa no koraa ansa na wo bɛtɔ so cause ɛbɛyɛ den sɛ wo na wohyɛ hɔ na afei wo yɛabɛtu ama foforɔ no mmom na ɛbɛda dɛm sɛ na wopɛ wo bra fa sɛ sɛ watu dɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ ma wo kasa yɛ ho ne yɛnkɔ yɛn anim ɛ. Mepatwɔ nti na mede abɛdan wo. Dɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ. Seesei a menni baabi da. Nti yɛn han dan ma wo anaa yɛn ammɛ han dan ma wo. Keka ho ma yɛn, yɛ berɛ no aso. Mepakyɛw, ɔmbɛ han dan ma me. Mente wo nka o. Mepakyɛw, ɔmbɛ han dan ma me. Ɔmbɛ han dan ma wo. Pakyɛw ae. Wo woi deɛ otua ae? Pakyɛw ae. Oyi wo firi hospital? Pakyɛw ae. Ɛde ɔma wo sɛn? Ten cedis. Wo woeɛ, ɔda so de ba? Ɛɛm, fiti sɛ na me wo, me woeɛ no a na me wɔ ɔman mu, obi wɔ hɔ a fi 20 cedis, bi wɔ hɔ a three days. Ansa ɔde bi aba, me firii hɔ nom no, ɔde kɔgya m'adamfo bi na ɔde ablɛ me. Ten Ghana cedis. Mpakyɛw. Nti yaw yabɔ ne homa no saa wɔmfa yabɔ no abɔ no abɔ no aa ne din nyinaa sukɔre ma mpo ɔmo frɛ no yɛ sɛn na to ne nkra ma yɛn. Ɔmɔrɔ. Bue w'ano na to ne nkra. Ɔmɔrɔ. To ne nkra ɛ. Ka biribi kyerɛ no sɛ wote hɛ frɛ no. Yaw mefrɛ wo ae, mefrɛ wo. Yaw aba so. Hello. Hello. Yaw mpom te sɛn? Nyankopɔn adom ɔfo na mo so ɛ. Adom. Charlotte se wo so wopɛ no wo ne no bɛtena afei deɛ ohuu ya ne sɛ woasan nyem ɔbaa foforɔ aka ne ho ɛte saa? Hmm. Ah, na ɛyɛ sɛ ɛyɛ yɛ bɔkɔ nanso sɛ bɛrima bi a wohu ɔbaa na sɛ wo biribi a ɔnka nkyɛn sɛ ɔyere sɛ ɔyere sɛ bi wɔ ɔbɛka saa baate wu ɔno ma ɔbaa no ɔnka nkyɛn bi twa ntorɔ. Mente wase nti na wɔ yere na wokɔtwa atorɔ ɛkyɛ si. Adɛn, dɛn na esi hɔ a wo yere nni? Ɛhefa? Mese, dɛn na esi hɔ a wo yere nni a wosɔre twa torɔ kyerɛ esi sɛ wonni yere, na wosan ne esi nso da? Mmarima deɛ, mmarima bebree wɔ yere, ɛsɛ wɔn sɛ tumi yi fa wɔn yere ho. Wose dɛn? Ɛnsɛ hwee. Wɔ yere a wɔtumi saa twa fa wɔn yere ho. Yaw, wose ɛnsɛ hwee sɛ wowɔ yere nso wobɛtwa fa ho. Sɛnea adeɛ esi nti ɛsi a mistake na ɛnya ba wie. Wɔn na ɛka kyerɛ wo sɛ ɛnsɛ hwee. Mese mistake anya aba awie, deɛ ɛsɛ anya asi. Nti sɛ woaboa wo ho saa na wotumi twa torɔ na mistake anya aba a, dɛn na ɛwɔ sɛ woyɛ? Ɛwɔ sɛ ɔbaa no ne abɔfra no da fam. Ɔsɛ abɔfra, ɔbaa ne abɔfra no da he? Ɛfam. Ɔna ɛsɛ ɔda fam ara. Ah, wɔse. Ɛna ɔboa. Ɔdan. Yaw. Mattress na ɔda so no sɛ me meda mattress so saa na ɔnso da mattress so. Ɔse wasiesie dan mu ama wo ne wo yere mo deɛ mo da mpa so ɔno ne abɔfra no da fam. Ah me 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 dɛm hɔ mpɛ si hɔ anaa mattress na ɛda hɔ. Me ni wo dɛm hɔ me busa wo. Ɔno na busa no ma me sɛ ɔno na ɛkae. Busa no ɛ ɔte ha esi te ha. Nti mabisa wo sɛ ɔna ɔde nkra no ma nti wo nso ma no nkra no ma me. Yaw. Maame. Mese esi se tie me yie o esi se wo wo ne ɔbaa no da mpa so ɔno nso da fam. Me ne me yere baako no yɛda mattress so sɛdeɛ ɔda mattress so no ara. Nana woaboa wo ho deɛ? Sɛ sɛn? Woaboa wo ho sɛ woware mmienu? Menware mmienu. Na woyɛ dɛn? Ɔno ɔyɛ me mpena. Saa, ɛna woda fam yi? Ɛɛ, sɛdeɛ obi wɔ kɔ bɔ ɔda simenti fa so sɛdeɛ ɔda so adeɛ kye no. Right, esi bɛrima no wɔ so, deɛ wopɛ no ɔwɔ so. Ka deɛ wopɛ no kyerɛ no ɛ. Mepakyɛw, ya wobɛfaa me no woka kyerɛɛ me sɛ wo ne obi na ɛwɔ hɔ. Afei nso so. Ya mesrɛ wo ma wo radio no nkɔ fam. Woka kyerɛɛ me sɛ wo ne obi na ɛwɔ hɔ na mebɛdii w'akyi ana? Hello? Hello? Ɔse, Ah. woka kyerɛɛ no sɛ anyembea wowɔ yere ɛna obɛdii w'akyi anaa? Ɔno a onim gɛɛ no, onim sɛ maka kyerɛ no da sɛ me gɛɛ no no, onim. Na wei ɔyɛ m'adamfo. Na hwan na ɛyɛ w'adamfo? Akua no mmom, na ɔyɛ m'adamfo. Na ɔyɛ m'adamfo, na ɔnyɛ me hwee, na ɔyɛ m'adamfo. Onim sɛ eh, me gɛɛ no gɛɛ no. Ama me bi kora me fon ekuta me koraa, obusa me sɛ fon no, ɛna meka bisa mɔɔ no. Ɔba ɔna ɔbusa me sɛ mebɔ a. Nim na edu kurom. By menkasaa n'ano koraa da. Menim no adu kurom paa but mennim sɛ bi a wo biribi anaasɛ sei by sɛ meka sɛ menim girl no a mɛtumi ayi obi a sɛ ɔbɛ ɔbɛ deny na metumi girl no tumi ba me hɔ wanka da sɛ ɔka sɛ menim girl no a menim no sɛ menim no adu kurom because na me mete yɛte sɛ waba nti na medi agorɔ wɔ adu kurom girl na menim no but na menim sɛ ne mpena no no. Ok sesei yaw esi bɛtwe ne ho Gya no kwan na ɔnkɔ. Me menya no kwan na ɔnkɔ ne sɛ me. Ah na wokɔfa obi ba na wowɔ yere a sɛ waka mmeɛ nyinaa te sɛ wo deɛ wowɔ ɔyere na ɔno deɛ ɔdaadaa no nti wontumi mmɛfa obi ba na wonim kwan a wobɛfa so a wobɛgya yɛde sika na ɛgya nipa kwan ose hello sɔfoɔ yaw wɔyɛ concert paa wɔnyɛ serious koraa ɔn sɛ ɔkaka sɛ wowunu wei sei no na wowɔ yere na wei ne deɛ na ɔyɛ w'adamfo a wonim sɛ nipa no yɛ w'adamfo kɛkɛ ɔse metwa no torɔ na sɛ wei deɛ nyɛ wɔn woka wei sɛ sɛ wei no wotwa no torɔ a ɛno ɛne sɛ mmarima dodoɔ bebree wɔ yere mmarima bebree yɛ saa enti enti kyɛ sɛ woayɛ a ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ nwanwa yɛ akora ɔmo a ne ho wɔ aware mu dabi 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 wo akora gye tom sɛ woda fam wo kora woda fam Ose ebi kora tumi da cement paper so nso ɔmo da adeɛ kye wɔn. Irresponsible man. Onim kasa koraa onim kasa koraa wohu sɛ ɔnni respect ɛma ɛma panyini so ɔho eti deɛ deɛ yɛka nyinaa ne sɛ yaw onipa bi a ɔmpɛpɛ bi nyɔ na gye deɛ ɔbɛnya ɛne yɛgye firi ne hɔ wɔnya akɔfo obi ba no ahyɛ ne nyinsɛn ne n'awode a akwadaa no sɛ sɛ deɛ sɛ sɛbi ne wagyimi a afei deɛ wahunu nyansa Sɛ wo ne kwasea kɔ ahweɛ na woyi nam bɔne ma no a, na ɔde akyerɛ nyansani na watu no fo. Enti seesei deɛ akwadaa no, wanyɛ kamafoɔ. Sɛ nɛɛ na ɔte yɛ na ɔɔte nisuo no, ɔno nso akua no, ɔna ɔsia no. Kaa yɛ wo indomie a, ɛnka boa wo. Woama no adɔɔdɔ woasɔ Meka nyinsɛn no biara awo. bi kɔ sika nyinaa kɔ na wadi no Sɛ sɛ fefefe. woahu nsɛm a ɔkeka kyerɛ wo. Wadi sika no fefefe. Sɛ sɛ ɛno ano no ɔnya no kwan ɔmpɛ sika no ɔnya akwadaa no kwan na akwadaa no nkɔ ne Cape Coast na ɔnkɔnkɔ tena hɔ nkɔnkɔ Girls brɛ mu. Yo, me deɛ yɛ a na awofo no koraa na yɛ a na ebi Bɛrima yɛ a wɔba so anaa? Ae o maame. Ɛwɔ sɛ wogya akwadaa no kwan. Deɛ ɛdi kan, akwangya no so, wobɛhae dan ama wo wo ba no a wo ne no awo no. Wobɛhae dan ama ɔbaa no ne akwadaa no, na afei woasum akwadaa yi ama no akɔ. Wobusa me? Wo se dɛn? Ka no bio ma mante. Na wohuu no na ɔte abɔnten? Mese na ɔnte wo dan mu so, so na ɔte obi nkyɛn? Seesei ano, wo woabɛma no ba aka ne ho. Sɛ ɛyɛ ɔno nko a, ne maame bɛgye no. Na ɛnyɛ ɔno nko ara na wo ba bɛka ho deɛ, ɛyɛ w'asɛdeɛ sɛ wopɛ baabi de ma abaayewa yi ne abɔfra no tena. Enti mpakyɛw o, sesei no wɔse menyɛ dɛn? Mepɛ sɛ mehu. Ɛnam sɛ wobɛhae dan, deɛ ɛdi kan, wobɛhae dan, yɛn nso yɛbɛhwɛ sɛ wobɛhae dan de ama ɛsi atena mu, na afei moagya no kwan asom no, ɛno akyi no wobɛyɛ w'asɛdeɛ sɛ agya de ama abɔfra no. Ade nti na mepatwo nsɛm na ɔkae no wamma nyi ano a wobisa me sɛ. Ehia wodi kan koraa gye atum sɛ wotwa n'atorɔ nti ehia sɛ yɛsosɔ so na atorɔ no tena hɔ ɔmmɛware wo ɔmmɛtena wo ne wo yere no nkyɛn nti ɛwɔ sɛ yɛbɔ. Bɛrima no woeɛ no bɛrima no a ɔne no woeɛ no na ne ba no ɔde ne fae eti ɔno nso bɛwura dan mu hɔ bi. Ɛno deɛ sɛ wohu sɛ ɔwɔ ba na ɔkɔfae. Onua no ade nti a ɔmo se mpɛ sɛ ɔpɛ sɛ meha dan ma no no onua no kɔ sukuu ano ade nti a ɔmaame pɛ sɛ meha dan ma no onua nso bɛwura saa dan no bi. Yaw. Ɔmaame nso ba a ɔbɛwura dan mu hɔ bi mepɛ sɛ mebusa no adeɛ a bɛ sɛ menya sika na dan no ma no a me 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 ni sika sɛ meha dan no ma no sɛ me mɛbɔ no dua sɛ ɔmo ntua ɔmo bɛwura dan mu dua dua no nyɛ ɔmo sɛ ɔpɛ nsa deɛ a ne ba no a ɔne ɔne bɔyɛ baako no wɛɛ no Sɛ bɔ no aha ne ama no. Ne bɛ fɛm station. By ɔn so ɔpɛ nsa deɛ a ɔmo ntua na ɔbɛwura dan mu ɛnka mɛbɔ ne dua to dua to so. Yaw, wo se sɛ wopɛ baabi ma abayewa yi tena a, ɔnni ho kwan sɛ ɔde obi aba dɛm hɔ, saa na woka? Yes, so ɔse me me ba no nti na meha dan ma no. Na ɔno nso wotwaa no atorɔ, wotwaa no atorɔ sɛ wonni ɔba, ɔbɔ wo dua a, wopɛ? Otwa ntorɔ sɛ me ne ɔbaa bi ano. Ɔmɔ tua ɛ, ɔmɔ tua. Sɛ na onim sɛ girl no me ne no wɔ hɔ a, ɔmɔ tua. Sɛ girl no na onim sɛ me ne no wɔ hɔ a, ɔmɔ tua. Mesɛ momfa yɛn mfoni no nto so ma me, mepɛ sɛ mehu n'anim yie. Mese, sɛ wopɛ o, sɛ wompɛ o, mmara ma ho kwan sɛ wobɛhan dan no de ama no. Nea wopɛ sɛ woyɛ wɔ akyire deɛ, ɛyɛ w'asɛm a. Ɛdan no, mehan ma no a. Ne ba no a ɔka ho no, ne ba ne onua no a ɔkɔ sukuu a ne deɛ nti a ɔma ɔne ɔmaame no wɔpere sɛ menyɛ saa ma wɔn no, wɔbɛwura dan no mu obiara. Wobisa me? Wobisa me? Wɔbɛwura mu nnɛ, ɛkyena, ɛkyena akyi. Sɛ Ghana mmara no ka sɛ hae dan ma no a, ɔnkyerɛ wo. Wo woafa deɛ wopɛ, woafa ɔyere. Seesei wo ne akwadaa no relationship bi nnim. Na mmom no, mmara bɛyɛ adwuma sɛ wo ne no awoɔ deɛ, Haidar ma no ase, ɔnni ho kwan sɛ ne maame bɛwura dɛm hɔ, na eh, ne nua barima koraa ba dɛm hɔ a mɛbɔ no dua, eh, ne ba ketewa koraa a ɔdi n'akyi no, wohuu no na ne ba nni n'akyi, ɛna akɔfae. Wohuu no na ne ba no ɔnni n'akyi na akɔfae. Na ɔnni n'akyi, na ɔdi n'akyi, ɔba mi hɔ no ma ɔde akwa bi bae. Na wobusae, wobusae sɛ awuraba me ne wo tu anam ɔwɔ ba, wobusae. Wobusae. Na obusa sɛ mewɔ yere. Ɔbɛda hɔ na mɛdi mu no, obusa sɛ mewɔ yere. Wobɛbu ho ate. Eh, yaw, wobɛbu ho sɛ wonim nananom mpanimfoɔ, nananom asokɔrɔ mampɔnhene mpanimfoɔ atitire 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 a wote wɔn asase so a wodi mmɛnsɛm saa no. Sɛ wonim sɛ wɔn retie wo a, ka wobɛsese wɔn ano. Nananom retie, wobue w'ano a, kyerɛ sɛ woayi atom. Yaw, saa ne ɛkasa. Taxi driver, saa ne ɛkasa. Hello? Sɔfoɔ. Ah, Awurade awerɛhoɔ. Gɛsɛ brɛ mo ɛ. Me deɛ deɛ meka ne sɛ ne maame no koraa na medi ne ho yaw. Yɛ a na tɛm biara mo ma yɛ kasa tia yɛn a mfasoɔ nni soɔ. Woawo wo ba a a wo ne wo ba teɛ, na wo ba no akɔ akɔfa obi ba, na wogyegye ne so abrɛ wɔ wɔ ne yerɛ, wo nteaseɛ paa no ɛne deɛ hene? Nteteɛ paa a mo ne mo mma de wɔ fie no ɛne deɛ hene? Enti sɛ pɔnkɔ abɔ dam a, ne wura nso abɔ dam. Me ba na ɛnim nyansa, me a mewo me ba no nso menim nyansa. Adɛn nti na moyɛ nneɛma ma nneɛma yɛ animguasesɛm saa? Wobɛfa akora no na ɔnni ba? Woanhu sɛ ba ka ne ho? Adɛn na kɔto akora no kone na wo deɛ no mmra? Ɔno ne deɛ na ɔdi n'akyi no wɔ hɔ, ɛnna wode bi abɛka ne ho. Saa na obi nso bɛba abɛfa a, ɔno nso wo deɛ no ɔbɛto no atwene amena ayi anaa? Sɛ wobua adeɛ a, nka deɛ woka no koraa nka wobɛgye aka. Woyɛ kɔkoe paa. Woyɛ brɛdɛfo, woyɛ kɔkoe. Don't good at all. Wo small boy. Oh, no good, no good. Hwɛ ewiase nsɛm a ɛha adwene nyinaa. Mo, mo mmeranteɛ a ebinom a maba, mo na mode haw ne amanehunu nyinaa bɛsoa mpanimfoɔ. Mo na mokyerɛ sɛ mowɔ wiase. Ewiase na wɔama mo, onyam na mowɔ wiase. Nti na meka kyerɛ yaw sɛ, wɔmpene to mpene no akoraa no, ɔha da ama no. Sɛ wɔkɔfaa no abɔnten o, So ɔkɔfaa no fie o, baabi a ɔkɔfaa no biara, wɔmfa no nkɔsi hɔ. Na mofa mmaa yɛ mo mu mmaa, yɛ mmaa nso, ebinom, mom yɛ mmura ho, na mmarima no, ebinom kyerɛ ho kyerɛ yɛ papa, nso yɛyɛ mmaa paa, adɛn ntira? Wakɔfa asukɔ no ba hɔ na abɛn ate ne nsuo agu adako aba wɔ soɔ, wadwene paa kyerɛ wo sɛn? Biribi ne ne nyinaa nyɛ ade korɔ. Na wobue adeɛ a, anka wobɛtumi akasakasa firi hɔ akyerɛ amansan nyinaa. Wommue adeɛ, wo ho ɔfɛ kwa. Kyɛke wo nyansa yie, na woko w'akyi dodo. Adɛn nti na woyɛ saa? Deɛ woyɛ no mfasoɔ biara nni so o. Maame, woregye dimmɔ. Wo ba no, kasa kyerɛ no yie. Me, me ba nkɔfa obi ba, na menkɔtiatia akwadaa no ma ne nsu nkɔdi awerɛhoɔ da. Ɛnyɛ! Enti me deɛ, me, me, m'ase ne wo a, megye wo awaawa atuu. Me, mempam wo da. Abra, me nana, hwɛ, me nana na ɛda n'aso no. Na amena di yaw ne awerɛhoɔ saa da, ɛdeɛn na yɛhwehwɛ anya? Yɛ a monyɛ saa adeɛ ma no koraa. Wo ɔba a maba nkyɛn wɔ tɔw na na awo ba nyɛ ɔba na wo hɔ maba nkyɛn o. Mo nkasoɔ ne basabasa na bi bɛtia o. Aberanteɛ kasa wɔ kakra sɛ nyɛ nipa na wo no. Adɛn nti na asa basa? Bɛrima paa wo mmra sɛ posi hɔ no wo kasa nie. Don't good at all. Ɛ mo nsua biribi yie na yɛso yɛsua biribi mfiri mo nkyɛn. Yɛ deɛ yɛkɔɔ sukuu da, mo na mo deɛ mmaa yi yɛ wo dea, mo na yɛhwɛ mo. Maame no nso no ayɛ a wɔgyina ha seesei ara ne sɛ ɛɛ ne kunu no wakɔyɛ saa nyamerasɛm ni. Bɛrima, wo a wohwɛ bɛrima kɛseɛ wɔ no akɔwa no, wo a wɔbu mo mmienu a ɔto atwene. Ei, asɛm bɛn ni? Na yɛn nyinaa yɛka yɛn ho abom na mopaapaa yɛn mu yɛ dɛn a? Sɛ ɔyɛ santene, sɛ ɔyɛ tani, ɛyɛ mogya baako pɛ. Nso mo deɛ moyɛ mo ho nko. Na ka ne nyinaa bom ma yɛn. Pakyɛ wo din? Pakyɛ me pakyɛ ɛfrɛ maame korankye. Awia yi. Awia yi deɛ bɔkɔ ante na ɛɛ ebi sɛ mewɔ US ɛna mebaeɛ na ɛ ɛɛm madamfo ante Christy na meba Ghana na ɔno nso ba Ghana but na sika ebekuta me dɔɔso na but na mempɛ sɛ mɛwi so saa sika no afa migration na next time meba a na ɔma ha me nti meyɛ m'adwene sɛ mɛma ne sika no bi na ɔno ba na ɔso ɔnkuta sika bia nti mɛma ne sika no bi na wadi kan de aba nti mewɔ hɔ bɛɛ three days me ne ne di ho nkɔmmɔ no mewɔ hɔ bɛɛ three four days na ɔfrɛ me sɛ ɛɛ ababaawa bi wɔ mu fie hɔ na wɔ ɛɛ ɔno nso ba Ghana ɔba Ghana ne 3 days na ɔno nso aba nti ɔno ɔnkuta sika bi abatɔ bɛfa nneɛma bi wɔ ɛɛ US wɔ na ne ne wahyɔto sika nti ɔbɛgye sika no ama no nti yɛbɛduru a na wagye sika no ama me na me so okay na ma ba ma auntie Chris so deɛ ɛyɛ me a madamfo a me maame me nua me ba baako koraa ɛ godmother ano no nti me ɛkyɛ sɛ obiara nim sɛdeɛ menim sɛ na menim sɛdeɛ ɔno so ɔsi teɛ nti sɛ ɔbɛgye sika bi wɔ me nsam a menyi ni sɛ ɛbɛ sika no bɛtumi ayɛ bɔne bi nti ɔbɛgye sika no maa no nti de bɛɛ ne 3 days na ɔkɔ na ɔfrɛ me sɛ ɔno no ɔkɔ nti sɛ mɛsaa de bi ma baa na mesaa de 10,000 saa kɔmaa no sɛ ɔmfa mɛ na sɛ sika no nyinaa akɔyɛ 20,000 nti mmemme bɛba naa mu no na meme sɛ madamfo bi wuyɛ. Pacho, 20,000 Ghana cedis ho asɛm ne ɛka yɛn. Dabi, $20,000. Oh, okay. Nti ma ma yɛ bɛba naa na madamfo bi wuyɛ nti wɔn nso yɛ my best friend pa na yɛ sɛ mintumi nya body ni wɔn na me mma Ghana ɛwɔ sɛ me change me date no na mehwɛ ɛhɔ deɛ no yɛde body ni ba kurom ase no nti meyɛ biribi awie no na mefrɛ Auntie Christy sɛ meba nti mekura me ba a menkɔ me fie wɔ Tema nti mɛda ɔno ne wɔ Sprinters na ɔno ka kyerɛ me sɛ ne ɔno kora wɔ asɔre fie bi mu nti me ba a memmɛto no nti meduruiɛ na in fact wɔsiesie m'akyi ayɛ aduane nyinaa si hɔ nti meda ma adeɛ kye adeɛ kye na mefa apire ba Kumase nti meba Kumase no mede menim sɛ sika wɔ Kristi hɔ a menim sɛ. Ɛnyerae. Nti mebɛduruiɛ no ara meyɛɛ sɛ merebɛkɔ Accra no ara na me stepfather so wuiɛ. Na meyɛɛ sɛ meretra me maame nkyɛn kakra na mmerɛ pa mu no na mɛkɔ akɔgye sika no. Nti mefrɛ no sɛ mereba. Nti mekɔduruiɛ meyɛ ne te wɔredi nkɔmmɔ ara na wɔmaa ante bi baeɛ. Na ante no de bɛtoo m'anim sɛ gɛɛ no ɔgyee sika no maa no no, ɔnhu gɛɛ no. Ɛna me sɛ ei ɛɛ asɛm bɛn na woka wɔn sɛ wɔn bae wɔn hu no nti yɛkeka yɛn abobɔ so ɛna me sɛ okay deɛ me so mede maa wo no deɛ bɛduru yɛ no deɛ wo ba no mede maa wo no fa ma me ɔse wo ba in fact me so mekɔɛ no na maame no sister de te fie hɔ nti wɔse wo baeɛ na ɔde maa me no ɛna wɔsaa ɛka sɛ memfa no na yɛbɛduru a no mesɛ gyae saa sika no saa maa no. Nti ɛbɛsi nɛ no ase yɛn te sika ne nka me me nte sika ne nka na wɔn so wɔtɔn ne ne nneɛma bi. Okay mate nti wo de 20,000 US dollars ama wo yɔnko mama Christy kwan bɛn so na obi de gyidie ei sisi a wakoma aba Auntie Christy yɛn kasa yi na wakoma aba mu nyinaa mo yɛ bɔgafoɔ wɔ US. Aberɛ nyinaa mekae saa sika no a na mehu nea menyɛ. Bɛn kasa mu no ma me. Mekae saa sika no a, na minhu nea menyɛ. Na wiase, yɛnyɛ obi papa sei na ɔmfa saa bɔne no ntua me ka. Mebae bɛyɛ 3 months koraa na ɛnda koraa menna bi da. Ɛsɛ sɛ mekɔda Nyame fie ansa na metumi ada. Nea ɔka no, ɛyɛ nokorɛ. Me ne no nante 26 years ni. Mewoo me ba, mehyia no just eh, mebae kɔ babysitter, me ne obia na mehyia no. Na ɔkyere me ba no maa me. Ɛno ara na mefaa no yɛɛ ba, mefaa no yɛɛ nua biribiara. Nti yɛte kama. Na deɛ nyinaa kɔyɛ ne sɛ, ɛɛ me kun yɛfrɛ no Mr. Donko. Ɔno ɔde ababaawa yi ɛnam ne so tim a yɛhu yɛ a ɔbaa yɛ family no mu. Na ɔreba aburokyire no, menim ne da. Awuraba no. Awuraba no, me fie na ɔbɛdaeɛ. Mede me dan maa no. Ofie wɔ he? Ɛwɔ US. US wɔ he? Mpakyɛw Bronx. Ɔtenaa hɔ until sɛ ɔno anya dan a ɔtu kɔeɛ. Awuraba no wɔ din? Mepakyɛw ahe. Na wabɔ ne din? Yɛfrɛ no Afia Boatema Appiah. Nti na kyerɛ sɛ wo kunu na ɛbɔ wo amaneɛ sɛ awuraba bi firi Ghana ɛreba? Ɔne wo kunu nyinaa na ɛba? Mepakyɛw, wɔn nyinaa ba the Adɛn, na same line day. line tua mu anaa? Ɛɛm sɛ na ɔmo ɛyɛ business bi nti no na kyerɛ sɛ. Na ɔmo yɛ biribi. Mepakyɛw ahe. Ɛna ɔne ne nyinaa baeɛ. Mannwen bɔne, mansusu bɔne. Aburokyire obi kye wo one day a na wɔde wo akɔhwɛ po. Papaapa. Enti mansusu, mesiesie n'akyi kama. Efisɛ sɛnea ɔka ne age no, na kyerɛ sɛ me me ba panin kyɛn no. Me ba, mefɛ sɛ me ba panin, me ba a ɔtɔ so, mehwɛ na wanyin. Ɔwɔ bɛyɛ between um, 30 to 36 or something, biribi saa. Enti mefa no sɛ me ba no no. Nti awuraba no na yɛde ne mfoni ato so no? Ok, kɔ so ma me, mama hwɛ m'anim. Mepa kyɛw, ae. Tɔ so ɛ. Nti me me efiri hɔ no ɛna gye sɛ yɛ family sɛbi sɛbi o yɛhyia da koro a ne yɛabɔ abusua aburokyire de obiara maame ne papa ni hɔ so yɛn nyinaa se a na yɛde tete hɔ a ɔdɔ so na yɛde te hɔ eti bi a mehia sika a metumi ɔtumi gye sika no wɔ hɔ na ne kun atua ama me me ba school fees metumi de ɛgye ɔgye dollars no wɔ hɔ na ɔmo agye akɔtua school fees no nti menim sɛ bɔne bi anim. Enti me ka makasa na akate short no ehm July ɔbaa eh mɛ sɛ July July 5th ɛna ɔbaa US sɛ ɔbɛfa ne ba eh ne ba na ɔde babysitter ɔte Ghana no ɔwɔ babysitter ɔhwɛ ne ba 24 hours ɔcharge ɛnyɛ easy ɔtumi tua saa sika no ɛna tɛm bi ɔba nso ɔyɛ fie a na ɔba menni hɔ koraa. Ghana na dɛ adwuma na ɔyɛ? Ghana ha no ɔka kyerɛ me sɛ Wɔyɛ adwuma wɔ eh, air service eh, no wareta waresign na ɔsi ostay ɔkɔ soja kakra ostay ostay eh, sunwan ɛkyɛe ti sunwan de nipa bebree nim no wɔ hɔ ansa na mesɛ obegya obegyae saa adwuma no a ɔde kɔ yɛ coastal sɛ ɔsɛ wɔ coastal na ɔne ne kun na ɛwɔ ne kun no efrɛ no ebo na ne kun no nso na ɔyɛ adwuma ɛwɔ Barclays Bank ansa na ɔgyae akɔ Tema Harbour hɔ no. Enti sɛ me ba sika me ba no bi me ba no sika no koraa no sometimes bɛɛma no na gye kɔtua na wa sɛnde receipt no abrɛ me. Enti ɔnyɛ nipa bɔnefoɔ a me susu sɛ ɔbɛtumi adi me bɔne saa. Ɛna ɔwɔ mma nso mmiɛnsa. Nti mate wo kunu na afrɛ wo, wo deɛ wonnim awuraba no baabiara. Na mennim no baabiara. Wo kunu na afrɛ wo sɛ eh wifey me mefiri Ghana ɛba o, meba nso a me ne awuraba bi firi Ghana na ɛba. Waba wagye no fɛfɛɛfɛ. Yɛ dɛn na obi de 20,000 US dollars ama wo a wo se wo dane ama awuraba yi? Mepakyɛw, nea asɛm nyinaa kɔyɛ ne sɛ, ɛɛ, ɔbae sɛ ɔbɛfa ne ba no, na ɔreba no, ɔse ɛɛ, ɔbɛfa ɛnam ɛwɔ Turkey o sɛ he. Enti obedu ɛ, ɔse obedu yɛ na kyerɛ sɛ ɛnam no price a wɔde ma yɛ no, ɛkɔ soro. Enti sika a nka ɔde ba no, ɔs, na ɔtwa tekiti ne ne ba no, but na ɔnya booking ma ne ba no a ɔwɔ US no. Enti ɔtwaa one way ne ne ba no na ɛbaeɛ. Enti ɛyɛ sɛ ɔhia sika twa tekiti sɛdeɛ ɔbɛnya booking na wɔn ne nkwadaa no nyinaa akɔ together. Enti no obedu ayɛ sɛ sika no a yɛde ɔde sɔɔ so nti ama wasɔɔto. Enti kasa no nyinaa ɔka sɛ ne kunu no sɛ ɔngye ɔmpɛ sika no ɔmfa nyɛ. Enti na ɔte fie hɔ because no m'adwuma yɛ nti na mese menyɛ adwuma mepɛ sɛ meba Ghana. Enti time biara no mewɔ fie me ne no wɔ hɔ me ne no di nkɔmmɔ ɔtumi bɛdi me hɔ bɛyɛ 3 days ansa na wakɔ fie. Enti yɛn nyinaa didi di nkɔmmɔ yɛtumi hyia ne yɛbɔ mpaeɛ ne ade nti mentwee bɔne biara sɛ adwene bɔne anaa ɔresusu bɔne bi de ama me. Enti na ɔ, me ne no te hɔ nyinaa na ɔha na me koraa menka nkyerɛ m'adamfo no o. Na afei mehwɛ a ɔhaha ɔnnya bi na ɛyɛ me ahomete na ɔse ne ba bɛbisa nso no sika a ka ɔde bɛtua no wannya na maame no ha no na wɔn redi no atɛm na mesɛ ah. Enti yɛ sɛ mebɛba no m'adamfo no na m'adamfo no adi kan aka kyerɛ me na menka nkyerɛ girl no. Enti yɛ sɛ medu time bɛba no sɛ me mekɔ 3 days time enti nea mede mɛkɔ akɔgye ama wo na ɛduru a na wagye sika no ma wo so oh okay. Enti na me koraa mepɛ sɛ meba a mɛyɛ adwuma bi ɛyɛ cold store no. Enti ɔkaa sɛ ɔbɛboa me ma metotɔɔ fridge ne nneɛma nneɛma koraa sɛ meba a na kyerɛ sɛ waboa me na wakyerɛkyerɛ me sɛnea business no teɛ. Enti me ne no kɔɔ m'adamfo no hɔ sɛnea ɔka no. Mefrɛɛ no bɔɔ no amanneɛ na ɔse okay because of me nti no ɔde sika no bɛma girl no. Enti ne nyinaa kɔɔ ne fie. Enti yɛfrɛɛ no a yɛkɔeɛ no na ɔde sika no maa me ɛna mebɔɔ so. M'adamfo no te hɔ na mede sika no ma no. Ɛyɛ first starting yɛ 10,000 ɛna girl no bɔɔ so ɛna yɛn nyinaa sɔre baeɛ. Enti ɛbaeɛ na edu the 3 days a me mekɔ na mefrɛ no sɛ mekɔ ɛneɛ wagye sika no deɛ sɛ ebi wɔ hɔ na sɛ ɔpɛ sɛ ɔde kɔ deɛ ne fama mefa nkɔ ma no. Enti ɔbaa me fie a ɔde brɛɛ me no. Nti woana sa kɔ requestee 10,000 Yes ɛka ho no? Yes. Enti ɔbaa fie a ɔde ma na girl no wɔ me fie hɔ because ɔno hɔ time biara. Ɛna ɔse o ne kunu sɛ ɔntotɔ nneɛma bi enti no ma fama me na memfa ntotɔ no yɛkɔ a na mede ama na mese okay yɛn nyinaa kɔ deɛ na meda no maa no nti memaa no ɛɛ memaa no ɔde sɛ ɛwɛ no yɛ $6,000 na mesan de maa no ɛna 2,000 no so onim ne ɛbaeɛ ɛma no baa saa ɛna ɔsan maa mede me sik me me credit card ɛtotɔɔ nneɛma maa no sɛ ne kunu sɛ ohia nneɛma bi de bi tɔɔ watch ne ntaareɛ de maa ne kunu. Na mpakyɛw na wakyi mu kakra anaa? Aunty, sɛ wiase no. Wadi kan gye 10,000, mo wui, wabɛgye 6,000, wadane ama no eh, 2,000, wada, sika no so koraa nnya wo dea. Obi sika a ayɔnkofa nti, wo mu gyidie nti, wafa wo sɛ nua, ɔdɔ wo, na wo sane kɔma third party. Aunty, sɛnea meka ne sɛ, me me gye no di sɛnea me mete a, me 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 ne no te fie didi, ne no da me dan mu. Adɛn na wanyi wo sika ama na w'adamfo no deɛ na Aunty, ade na ma no? menkita sika. Mewɔ sika a anka mede bɛma no. Because me me wo bisa wo ma wo bɛn me a, menyɛ obi a sɛbe me nyɔnko ho akyere no akyere akyere no. Na aduane kɔ ntumi nni bio. Ɔte fie hɔ, ɔnnidi. Meyɛ aduane mese didi, mɛma nkwadaa no aduane, o na sɛ ɔha ɛ, na ɛha me. Me mefeel sɛ meyɛ ɔbaatan. Sɛbe me ba ɔtɔ so mmienu koraa sɛnea ɔka n'age no, ɔne me ba tɔ so mmienu bɛyɛ pɛ. Enti mafa no sɛ me ba, ne mma no sɛ mafa no sɛ me nana a me ne wɔn nyinaa te hɔ. Nti So wagye no wɔ aburokyire hɔ? Yes, mentumi ndwen bɔne sɛ ɔbɛtumi ayɛ me saa. Enti bɛbɛduruiɛ no, ɛna ɛɛ mefrɛɛ no sɛ ɔmfa sika no mmra. Enti ɔ ɔ okay na mewɔ me ma da hɔ na meyɛ sɛ mekɔ me fie a na ɔde aba. Enti mekɔeɛ na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ a ɔde taxi aba abɛsi hɔ. Ɔse ne kunu so ɔde sika no reba. Enti ɔtena hɔ nom ara ma yɛyɛ aduane didi wiei. Enti bɔɔ bɛyɛ sɛ eight hɔ na mese wo kunu mma deɛ a ɛneɛ yɛn akɔ ɛ na adeɛ sa. Ɔse ɔse ɔba. Enti ɔtwɛɛ kakra bɛyɛ 30 minutes ɔse oo ɔse ɔnkɔ fie na na kɔ ɔfiri Kumasi na ɛba. Enti ɔkɔ meeting bi enti no ɔnhyia no wɔ fie na adeɛ kye ɔde sika no ɛbɛma Nti ɛbɛbrɛ no. Auntie Christy ɔtuae anaa wantua? Ɔntuae. 20,000 US dollars. 18 eh, 18 eh, eh, August na ofi me fie hɔ no, mente ne ka biom. Mafrɛ no. Sɛ wo kunu na ɛde no baa US, nti wo wura nkyerɛ baabi a ɔwɔ ɛ? Mpakyɛ wo sɛ? Mese wo wura ɛna ɛde no baa US, nti yɛ dɛn a wo kunu bɛtumi ahu baabi a awuraba no, Kumase, wate sɛ ɔwɔ Sunyani deɛ, wo kunu bɛtumi ahu baabi a ɔhyia no? Ɔsɛ wɔ Kumase a, ɔsɛ wɔ coastal no bi nso wɔ ha. Ɛma ɛnam so maa boy bi a ɛnam no so maa me kunu no hunuu no no, mefrɛɛ boy no sɛ, Sɛ ne ɔ even be before a mekɔhu ne fie koraa no, ɔno na mesomaa no, na ɔmpɛ sɛ mehu ne fie. Enti me nneɛma kɔdii ne hɔ, na ɔpɛ sɛ ɔne me ba, mese dabi, me ara mɛkɔ. Enti me ara mehwɛ kɔhuu ne fie. Enti boy no kɔɔ hɔ no, na ɔsɛ ɔde nneɛma ba na mese dabi, ɔno deɛ ɔnkyerɛ me. Enti ɔde ne number maa me na me ara mekɔɔ fie na mekɔhuu no. Enti mefrɛɛ boy no ka kyerɛɛ no sɛ, seesei nea aba no, sika no ɛnyɛ me dea. Enti no ɔno na ɔbɛtumi aboa me. Enti ɔhwɛ girl no ma me na ɔnyɛ, ɔgyee sika. Ɔno ne Akwasi Adɛɛ no sɛ ɔkɔ hwɛ n'aba ɔsɛ wɔ Kumasi because ɔna nim ne biribi ɔna de ne kɔ ne ne ba enti Tema hɔ no ɔnim sɛ ɔsɛ wɔ bi wɔ Ashaiman nso sɛ ɔnim sɛ ɔsɛ wɔ coastal no bi sɛ wɔ Kumasi a boy no nim biribiara because ɔba aburokyire koraa ne ba ketewa. Mese wo kunu na ɛnam no so nti sɛ wohwehwɛ no na ɔnhu a dɛn na wo kunu nso woka? Auntie Ɔse Chrissy. ɔse ɔnim boy ɔnim ne ho biribiara na time biara boy no na ɔsoma no. Ɛma no kɔ no hɔ. Enti boy no nso gye too mu sɛ ampa wɔn na biribi a ɔyɛ ɔne Akwasi ade no a. Nti awuraba no te wo nka maame no sɛ ohia ne 20,000 mama ka biribi kakra ebia ɛnɛ social media yɛde no ato hɔ yi wobɛnya obi a sɛ obi ayɛ wo papa ɔne wo da ne kunu aba Ghana deɛ ɔtee yɛ ara ne sɛ ne kunu frɛ no sɛ meba a me ne awuraba bi reba wopɛ o wompɛ o me ne awuraba bi reba Maame yi anka hwee, wagye wo ne wo atra aburokyire eh, sɛ obi gye wo sɛ Mama Gloria agye me yi, ɔgyee me Canada yi, meba no wasoa me na ɔde sika aba, mese mabɛdi. Nti Auntie Christy, ka biribi kakra ne ntie. Afia, Afia, Afia Boatema Apea, Mama Christy na mekasa no. Baabi a wowɔ biara, menim sɛ wo wote ase. Ɛna asɛm a meka yi nso, mese bɛkɔ wiase afanaa nyinaa. Mede Asafo Awurade din srɛ wo because mede sika no ma wo, mese mede ma Awurade din mu, mede Awurade din na megye w'adi de saa sika no ama wo. Enti mede Awurade din ɛreka kyerɛ wo sɛ baabi a wowɔ bia kae asɛm a me ne wo kaa megye sika no ma na fa sika no ma me. Na sɛ woamfa sika no amma amma amfa ma m'adamfo no a, wɔde me abɛtena afidie so. Metuo menkɔɔ kɔɔto da, menkɔɔ baabiara da. Ɔse mamfa sika no amma a, wahyɛ me da ma apolisifoɔ akye me. Na meka kyerɛ wɔn ate sɛ before apolisifoɔ bɛkye me no so no, na me nso nim baabi a mekɔ. Ɛnyɛ w'adwene sɛ meyɛ Kristoni enti mentumi nyɛ ɔhwee. Papa nyɛ hwee a, bɔne nyɛ hwee. Onyankopɔn ma yɛn kwan bebree so sɛ yɛntena ase na yɛmfa mmɔ yɛn ho ban. Enti meka kyerɛ Ɔfiri Ɔbɔtoma sɛ ɔmpɛ kasa a, baabi a ɔwɔ biara no, wote sika no a, frɛ yɛ maame yi anaasɛ frɛ station ha na ɔde fa sika no bɛgya na menye ne sika asomdwoeɛ mu. Ɔno ahyɛ me one month, me nso mehyɛ wo 3 weeks. Bɔne date to hɔ. Baabi a ɔwɔ biara no, baabi a ɔwɔ biara no, so ɔfa sika no ama a, me nso mehyɛ wo 3 weeks no, before a ɛbɛdu ɛbɛkye me na me nso mayɛ de mɛyɛ awie. Enti me ne wo nni asɛm biara ka. Wo kunu deɛ ebo. Wo so wakumaa de Lisbeth. Wo ku papa te Tema. Wo nua baa no wɔ wakumaa no Lisbeth no ɔwɔ Tema habɔ a ɔyɛ adwuma ɔyɛ coastal adwuma. Sɛ Lizzy no mo nyinaa mo te a Mama Christina me kasa no mɛtumi na mato dwa anaasɛ station a na mode bɛto dwa no momfrɛ station foɔ no na mo mɛyi mo ano na mofa sika no ma me ɛnyɛ saa sɛ ɔma mɛteɛ nisuo Jesus. Mabɛtena kurom ha, ɔbaa makɔ brɛ, makɔto snow na mebɛtena ase agye m'ahome no, mebɛdu anawɔtwe na mehwee ase. 3 months na mentumi nnyina me nan so. Obehu deɛ me nan ayɛ na mentumi nnyina nkɔ na wɔbɛgye saa sika no nkɔdi di a, ɛne abusua no monyina yie. Abusua no monyina yie. Asɛm a meka kyerɛ mo ano no, sɛ mopɛ m'abusua no asomdwoeɛ di a, momma no, baabi a ɔwɔ biara no, momma mfa sika no mmrɛ me na me nso mfa m'adamfo na me ho ntɔ me na ɔno nso ho ntɔ no. Efisɛ me medi yaw, me mma di yaw, m'abusua di yaw. Me maame abrɛ ɔyare dada mu o. Me maame te ase ma deɛ na ɔbɛka. Afia, manyɛ wo bɔne. Ɛmfa bɔne ntua me ka. Deɛ mɛka ne sɛ, mede Asafo Awurade din srɛ wo, fa sika no bra, na asomdwoeɛ mmra. Ɛnyɛ saa a, nsuo a atwa yɛn ho ahyia a yɛnom no, Yɛde noa aduane die no, yɛde dwareɛ no, mede nsuo no nso nim kwan mɛfa so a mede bɛgye me sika ma no asi. Mpakyɛw meda ase mpaninfoɔ Nyame nhyira mo. Mama na 20,000 tua tua ma w'adamfo yɛ. Mama, me baa me fie ahye. Ɔse sika no nyɛ ne dea. Me fie ahye. M'adamfo nim berɛ a mabrɛ. Me fie nyina ahye. Nanso onya biribi nyɛ me den. Sɛ m'agyapadeɛ a m'ani bɛgu ase nti no, mɛtɔn m'agyapadeɛ. Na mede ama m'adamfo no. Mentumi nka sɛ magye sika no nti mefa adi ama ɔno nso ayɛ dɛn, n'abusua ntawa ɛ, basabasa bɛto w'abusua mu. Na metua saa sika no wie deɛ a, anaa mede mu sempoa koraa ma no wie deɛ a, ɔnyɛ very careful. Mehyɛ no naawɔtwe mmiɛnsa sɛ ɔpɛ asomdwoeɛ deɛ a, ɔmfa sika no mmra. Mayɛ komm, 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 komm. Mebɔ mpaeɛ srɛ Awurade sɛ Awurade ka n'akoma. Na menim sɛ Nyame nkokoraa kasa kyerɛ no, na wayɛ n'adwene sɛ, because megye Nyame no a mesom no, megye no di. Wayɛ n'adwene sɛ ɔntua saa sika no. Me nso mentena hɔ nka sɛ m'adamfo no. Ɔnti mɛkɔtena abɔkyire 25 years no, deɛ Nyame de maa me ɔngu m'anim ase no, mɛtɔn na mede atua m'adamfo no ka. Na sɛ metɔn de tua ne ka deɛ a, ɔne n'abusuafoɔ nyina yie. Adwo abrɛ mo ɛ. Mm, na menhyɛ aseɛ ɔne n'abusuafoɔ nyina yie. Ɛɛ, yɛn nuanom bi nyɛ aburokyirefoɔ nko ara. Ebinom kɔduru aburokyiman mu a, na animdwa na wɔde kɔ o. Na yɛ a na medi me nuanom aburokyire bi ho nom yaw. Ɔkɔ a, oh, saa, na Mele, hwɛ, bɛsene kɔ hɔ, yɛsɛe sika, wɔyɛ sikani ba, wɔyɛ ɔhene, ɛnkran koraa na yɛso wɔn adi adeɛ. Wobɛkɔ akɔhwɛ bɛkɔ akɔhwɛ no, na biribiara nnim Akuapem ni bɛseɛ sɛ wo nkoa mmɔbɔ ayi kutu pam w'adaka mu hwee. Me se yɛn nuanom abrɔkyirefoɔ menim maame yi ɔne sister yi ɔne na di agorɔ ɛte sɛ nua seesei ɔbɛyɛ abusuani wɔbɛtete wɔn mu ntɛm yɛka sɛ bɔne nyinaa hene ne sika pɛ no maame yi se ɔne n'adamfo no adi agorɔ wɔn mmienu gye wɔn ho di anka ɔnka sɛ maame yi ba Ghana na ɔde sika bɛma no da na mede soboɔ no kɛseɛ no bi ba maame kunu ɔyɛ nipa bɔnefoɔ mama Me ma wo nkɔ na wo nka sɛ eh meka no wakyi. Wo kunu yɛ nipa bɔnefoɔ. Ebi kura light Wo yɛ. kunu ne mpena no no me nka wo kunu abusuafoɔ pa a ɔmo mɛ bo me. Me nya ne kyie atɛmdidie kyɛw no a wo bɛyɛ no ɛna ɛha me me yɛ abadwoa. Me se wo kunu ɔne ɔbaa no wɔ biribi yɛ. Ɔbaa no kunu pa a ɔnyaa no ɔbaa no abusuafoɔ pa ɔmo mɛyɛ no deɛ ɔmo bɛyɛ me. Deɛn nti na me me kunu ne wo wɔ abɛduru ayi Amerika man mu? Anaa me kunu no na na wode obi reba me hɔ woanka na waka kyerɛ me sɛ ɛɛ wopɛ wo mpo me de wɔ me ne ɔbaa bi reba me ne no wɔ business yɛ na wɔba a wo ne no wɔ business yɛ Atiefoɔ adɔfoɔ yɛkasa kyerɛ ba nyansafoɔ ba dwendwen ba yɛnkasa nkyerɛ ti bɔ nkɔsoɔ asɛm wɔ anyansafoɔ bɛte aseɛ ba dwendwen ba bɛte aseɛ. Sane sɛ nyansafoɔ te nyansafoɔ ase. Hwɛ yɛ sister yi ɛyɛ ne ba insurance oo sika no nyɛ ne dea ɛyɛ me maame ne no ɔno nso ne sika no ayɛ saa a me maame mɛ hold no responsible ɛfiri sɛ wo ne w'adamfo no ka na sikyi bɛn na mo yɛ me ebia maame nya ne nsa n'adwene sɛ ɔbɛdi ne ba dwirim sister anya n'adwene sɛ ɔbɛdi n'adamfo no dwirim mo hunu wɔ biara wɔ aburokyire a wɔba wɔ sɛ ha akonnwa koraa me na me die wei me na me dea gold nyinaa yɛ ne yɛ dea ɔmo boa ɔmo bɛgye ɔmo anum na ɔbaa no wɔ ne sika bi a ɔde kɔfa nneɛma na akɔ he. Atom 0322494771 0322494771 ɛɛ akasema kakraa bi na mepagya me mu yɛse commentary wɔ hɔ hello. Hello. Pacho din. Auntie na ma he. Yeah no. Ɛfrɛ me Hannah, me kasa firi ntini boɔ. Okay, abawa yɛtie. Auntie na aba deɛ edi kan ɔbaa no a bɛrima ne ɛyɛ abaayewa no a ɔne bɛrima no te mfantini abaayewa no. Wama n'ani ana auntie na. Yɛn nyinaa yɛsi nsuo no saa nneɛma wei no mistake mistake deɛ ebi tutu ne but ɔmfa wei no nyɛ asuadeɛ. Ɛtɔ so bienu maame no a ɔwaree sɛbi esremni no papa no ɔyɛ kwasea buni paa wanyini ɔnyae deɛ ɔreyɛ no na daakye ne mma nya nhyira na deɛ ɔreyɛ no ɔde nsunsuansoɔ bɔne na ɛma ne mma ɛna afei nso maame a wakɔ bra brokyiman mu yi a n'adamfo ama no sika yi a ɔde ama abaayewa no a wagye sika no ɔnhwɛ no yie na ɔde nnome ne ɔhaw kɔma abusua mesrɛ no ɔnhwɛ no yie na ɔma maame no sika nkɔma no na asomdwoeɛ mmra na yɛnyɛ Ok meda ase ɔfa Kɔbena wɔ Tottenham Church of Christ ɔwɔ ahoma no so hello. Hello. Ɔfa yɛtie o. Yo meda mo ase bebree sɛ nɛ me nsa me nsa aka mo a me ne mo redi ayi na mehyia mo nyinaa. Ɛɛ deɛ di kan me nuabaa no ofi aburokyire baeɛ no ɔmmea nkyi ne kunu no na ne kunu no ɛyɛ ne girlfriend wɔhyɛ da bɛdaadaa no nti ɔmmea nkyi ne kunu no first sɛ ɔmmea kyi ɛyɛ n'adamfo ne kunu no a baabi a ɛyɛ awuraa no wɔ biara no ɔbɛkyerɛ ɛna second ɛyi bɛrima no a ɔne mmaa mmienu a wɔ no ɛm sɛ ɔmaame no ohia nteteɛ paa wonim nteteɛ a yɛde ma ɛɛ nkwadaa ɛne ɛyi ɛte sɛ nti ante na mo ne no ɛɛ okay masɛm ano. Yɛda ase. Mesɔ abrokyefoɔ line no woyɛ Ghanani na woba so a mɛka tew memfa wo. Abrokyefoɔ line yɛ 0244584326. Ghana wobɛtumi afrɛ 0322494771. Hello. Hello, good afternoon. Kyɛ wo din. Mepa kyɛw, yɛfrɛ me Bridget, mekasa firi Paako so. Okay, yɛtie. Ɛɛm eh, girl no a ɔne obi anyem wɔ Mpampampɔn ne deɛ no na mepɛ sɛ meka kakra. Yɛtie. Bɛrima no sɛ bi sɛ bi wagyimi ankasa ɔyɛ aboa. Wei nyɛ bɛrima ɛsɛ sɛ yɛfa no. Tumi nka me ne gɛ na mɛbɔ ne dua aku no ɔno gɛ nsa na wonim sɛ ɔyere na abɛfa no. Wonim sɛ ɔyere na abɛfa no. Na me sɛ mese na saa mampɔn no egu hɔ no bɛrima bi anu ampɛ sɛ sɛ bɛrima bi. Ɛyɛ asukɔre mampɔn mesrɛ wo momfa nka mampɔn nkontonkyifoɔ. Kyɛ sɛ akɔhwifoɔ fa wɔn nyɛ adeɛ biara a wɔn sɛ wɔn wɔ ɛti sɛ. Okay, medase. Wɔn na agye wɔn adwene abɔ. Yo, yɛfrɛ wo Salah, wowɔ Don't Mind Your Wife's Kitchen ɛwɔ Atasoman so. Ɔse yee me kuromfoɔ, ɔmo wɔ kurom, Buzangafoɔ, yɛne ɛho akyere yɛn o. Hello. Hello, mama. Pacho wo din? Black man fashion ni o. Wo dɛm sokoo. Sokoo. Nyame nyɛ mo kɛseɛ wate. Ami. Mama, yɛ yɛ Ghana ha a yɛwɔ yi, duabɔ ntwa mu da. Hwɛ deɛ yɛde ayɛ maame yi, duabɔ ntumi ntwa mu da. Wo abɛduru aburokyiman bi di agu w'afuru so asere na gye sika brɛ fie ma me mbɛduru amagye a wode abɛwɔ asawoserɛ mu. Yɛfrɛ wo nso a wo nsa mfa. Me deɛ wɔnim baabi a owie a wɔmfa me nɔmba no na wɔmfrɛ me. Mede no bɛkɔ baabi papapapapa ama no agye Ɔbɔ ne ne sika. tiri nko. Meda ase. Mate. Eh, Kuwait. Cecilia ɛwɔ Kuwait. Cecilia se wɔtie dwumadie no bi ɛwɔ Kuwait. Um, yɛhwɛ. Mekenkan. Wode ba afa wo din. Ɔse yɛfrɛ no Adwoa. Ɔwɔ Atwema Borɔfo Yɛdu. Ɔse eh, yaw koraa no, wonsɛ nipa. Yɛka kuraseni a yaw. Woyɛ number one. Woyɛ kuraseni mu kuraseni. Hello. Hello, Antena. Ololoni. Antena, mekyia no ɔbɛdwafoɔ nyinaa. Yɛda ase, yɛnkɔ ɛ. Antena, ma me kakra. Ɛka de sɛ Antena ɛyɛ ɔbaa no a ɔte hɔ no a aburokyire mu. Yɛsrɛ sɛ ɔte maame no nka a ɔmfa ne sika mmerɛ no. Na ewiase mpanimfoɔ sɛ ɔkutwa akakyerɛ ma we a na anwenam biara. Na ɛm sɛ maame no ne kunu no ne kunu no megye di sɛ ɔne ɔbaa baako no ɛyɛ nhyehyɛɛ ɛna wɔn afa so a wɔn ɛɛ ɔbaa no na ante na mfantini akwadaa na ɔte hɔ no ɛyɛ taxi driver no a wanyem akwadaa yi a ɔresɛ kɛkɛ mu wɔ radio so no ɔbu adeɛ a ɔhu sɛ yɛyɛ mu adeɛ se o adeɛ na so ɔyɛ gɛɛ no sa ɛtan ɛtan ɔnsua kasa ɔmaame no te no no wantete ne yie koraa bɛrima paa bɛgyina radio so kasa tantantan saa ɔmu ne ho a ma ɔnɛ sa ɔmfrɛ fidi kɛse ɔsini Okay, ololo me danse. Hello. Kafra. Hello. Antina. John, kɔ w'anim ma me wate. John boy. Mo, mede wadu kuna. Ante mpate na ho yɛ deɛ. Adom o. Yɛda Awurade ase, Twedeɛ Ambo Nyankopɔn ɔnka ɔne w'abadwafoɔ nyinaa ho. Ami. Ɛɛ, ase na emu ɔya, emu ɔya paa sɛ ɔba bɛbɔ besia ma bɛrima, bɛrima wo yare yɛ, wo yere ama wanwu, wahwɛ wo ano, ɔno nso yare yɛ a wo de wayi w'ani. Ɔ, mmarima bi kwati abuo no no o. Na yaw mu adeɛ, yaw mu adeɛ koraa, kyɛ sɛ wobisa no kwasi a na ɔno nso ato fon de ama wo. Ah, anaa ɔnim sɛ radio so ne amansan anim na ɔkasa no. Sɛ ɔbɛda hɔ ma meyɛ ayi, ya wo mu adeɛ, kɔnteteɛ, ɛna one, wo a wo mu adeɛ no wosua firi maame hɔ because sɛbe maame, wo ba baa na ɛkɔ awaleɛ na sei paa yɛde dii no a, anka wabɔ abɔsoɔ o, ante naa, anka wabɔ abɔsoɔ a ɛko ntɔkwa dendendendendenden, hwɛ obi ba, deɛ wode yɛ no, Okay. ɛnti ɛyɛ fɛ, Right. na wɔmpɛ biribi nyɔ. Mekɔ New Jersey. Uh, Auntie Gifty wɔ ahoma no so wɔ USA, New Jersey. Hello. Hello, Auntie Now, good morning. Good morning. Mepakyɛw me mekyia w'atiefoɔ nyinaa. Me din de Josephine Johnson. Mepakyɛw ɛyi yɛfrɛ no sɛ adeɛ a ɛya paa wɔ kurom ha sɛ snow ɛ Auntie Na yɛnam mu ne yɛkɔ adwuma. Ante na sɛ ɔbaa no wɔnim a wɔho n'abusua no nni mu a, wɔn nyinaa nkasa na wɔntua maame no sika ma no. Ɛsiane sɛ ɛberɛ a yɛabrɛ wɔ kurom ha no, ante na nobody, sɛ woamba bi a wonhu. Na ɛyi Fantini girl no nso a ɔyɛ wakɔfa ɛyi ɛyi obi ɛyi no, ante na mo ne ne nkasa. Monka nkyerɛ bɛrima no sɛ ɔnhan dan fa ma girl no. Girl no nso ɔyɛ a ɔma n'ani nna hɔ. Ante na da biara me se. Ɛyɛ a program yi mewɔ adwuma mu koraa na metie na ɛyi hyehyɛ m'asom na metie. Yɛda wo ase. Mewie me ho koraa mpo na metie. Yɛda Montu ase. ɔmo fo ma yɛn. Montu ɔmo fo yie ma yɛn mmaa no o mmaa no. Montu ɔmo fo yie ma yɛn na monka ɔmo ayi mfa ntwe mo ho. Da bia girls twi yɛn fo. Right. Ɔse monka mo ayi nto so. Yɛda Na mo ase. nso mompɛ baabi nsi Meda ɛma ase. yɛn. Ɛna Ke maame no nso no a ɛ Oh, mpakyɛ fa ɔno me si ɛ hɔ. ɛ Commentary time na so. Budansini no, Aha. mesrɛ no ɔnhwɛ na agyapadeɛ no ɔnkyɛ maame Meda ɔnkyɛ ase. na ɔmfa maame no deɛ Meda no ma ase. Francisca ɛma wɔ meda Kenya mo ase. ase. Francisca se otie dwumadie no wɔ Kenya ase. Dada Boat, wo so wotie dwumadie. Kuukua, Kuukua, wɔtie dwumadie no wɔ Afigya ase. Wɔ se eii, ya deɛ ho wɔ kurase ni o. Ah, sua kasa, sua kasa. Eh, last caller bɛba so. Eh, yɛn confirm last caller ne yɛn pagya mu ne yɛn kɔ Victory Garlic. Hello. Megyina so dendendendendenden. Yɛn kɔ ɛ. Ae, me maame no ɔka kyerɛ sɛ ɔnom nsuo na ɔnyena ɔme. What shoot! Onyame asomdwe nka mo nyinaa. Na eh, Nana bɛdii dɛ kakraa bi na meka menkyɛ. Papa Bozanga man, sɛ Bozanga man na deɛ na ɛna di kan. Bozanga man papa yi. Wo tie me a tie nie, yɛse dwoada. Na ɛyɛ na mente aseɛ, mmarima no bi wɔ kurom hɔ a, ɛyɛ a mofa mmaa no sɛ sɛbisɛ mmaa no di akyini. Wate aseɛ? Sɛde da biara no ɛyɛ na sɔfo ne Adwoa taa ka no, mode mmaa no yɛ adwuma wie na monya mfasoɔ wie a, mosesa ɔbaa wei deɛ ɔnka mmaa ho na afei na akɔfa ɔbaa bɛdi hwafoɔ. Yee, mmarima yi, mmarima bi ne sɛbi ebinom yɛ ti pɔnkɔ so paa o, ɛyɛ na ebinom yɛ ti pɔnkɔ so yɛ na ɛyɛ me ya. Sɛ bi adwuma ɔmmerɛ saa a sɛ bɔbaa ne na wo na ne abɔ bra no wo se wo mpɛ adeɛ a ɔne na agya ɔne agya hwan sɛ bi wɔn na wia sim ɛwoɔ ɛwoɔ so gu n'anim ɔmpɛ Bozanga man be very careful be very very careful. Okay. Na mede ma no tie koraa ne yɛdeɛ twa toɔ no hey ɔbɛ yi pa de n'anum yɛ ndɛ papa fantini bɛ yi mo de yɛ na sɛbi paa nti sɛbi sɛbi paa nti mo mo nsua nyansa kakra obi mfa adeɛ nsoma wo a Adɔfo yɛahwɛ video no awie. Na mate sɛ taxi drivers fo no ebinom wɔn ani gye mmaa ho paa. Wɔn ani gye mmaa ho. Watumi anyem mmaa mmienu ama baako deɛ wapamo no, baako nso deɛ ɔtena hɔ deɛ. Na wonim sɛ wo ɛɛ wo ɛɛ woaware mmienu no anaasɛ wo ne mmaa mmienu na ɛte. Adɛn nti na woma wɔn mmienu nyinaa ntena wo nkyɛn? Ɛhɔ na mente aseɛ no. Na wotumi pam baako na baako deɛ ɔda wo nkyɛn. Na ayɛ sɛ wodɔ baako sen baako. Na hwɛ deɛ wɔfrɛ no nso, nsɛm a wɔkekakeka. Nsɛm a wɔkekakeka na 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 n'abofosɛm bi. Na wode wode yɛhwɛ papa yi ɔno nso ɔne ne yere abrɛ gya agyapade. Na menim sɛ ɛ ayɛ na me ɛ mmaa koraa na ɛwɔ sɛ anka ɛnyɛ saa deɛ anka ɛnyɛ mmarima. Nso nsi adeɛ mmarima no aba abɛgye. Sɛdeɛ mmarima no aba abɛgye abɔ so. Mehunu anka ɛ mmaa na anka ɛyɛ a na yɛde yɛne yɛne di agyapadeɛ akyi kakra. Na wo barima me ne wo abrɛ ara na wasi ɛdan anaasɛ yɛayɛ ɛ yɛayɛ nneɛma kakra no a, yare abobɔ mu a na ayɛ sɛ woagye agyapadeɛ no afiri ɔbaa no nsam. Na mo ɛ mmarima no bi mo mennim mente wɔn aseɛ koraa. Mente wɔn aseɛ. Na nea kyɛm na fa ɔbaa no deɛ ma no ɛ. Kyɛm na fa ɔbaa no deɛ ma no. Mmaa no nso yɛ yɛwɔ ahummɔborɔ dodo. Mmaa yɛwɔ ahummɔborɔ o. Mmaa nni ahummɔborɔ a nka wontumi ngye loan, wontumi nkɔgye sika kɛseɛ sei ɛmfa mma barima sɛ ɔ ɛ ɔmfa nyɛ ɛyi agyapadeɛ anaasɛ momfa nyɛ agyapadeɛ. Ɛna nsia no meka koraa o, sɛ wobɛyɛ agyapadeɛ a, agyapadeɛ no fa wo mma din na fa to so. Ɛmfa bɛrima, ɛmfa abusuafoɔ biara din nto so. Fa wo ba din to so. Anaasɛ woa wo din, woa wo din, na wo next of kin, wode wo mma ayɛ. Ɛmfa bɛrima din nto so, ɛna ɛmfa ɛyɛ abusuadin biara yɛ dɛ ɛnto so. Fa woa. Ɛne abayewa nso ɔno nso watumi agye sika twitwiridie wei de adwane a nsɛ ɔmo hu n'akyiri kwan bio. Nti mebisa yi ɔno na nka ɔmo de yɛ na nka ɛbɛyɛ ne dɛ. Nti anka ɔntena dan mu ɛnsu. Ɔmbaabaa n'anum maamaamaamaa ɛnsu. Ei, na ɛyɛ sɛ wɔn a wɔte aburokyire no, wɔfa no tɔtrɔtrɔ saa ɔn. Wɔn a wɔte aburokyire no, wɔfa no ahogono so. Wɔbrɛ sɛ wɔn a yɛn a yɛte Ghana ha mpo, aburokyirefoɔ no, Wɔn brɛ koraa sen yɛn a yɛte Ghana ha. Nti ɛnyɛ easy sɛ ɔbɛ obi bi ɛbɛba akɔsam n'anim fifiri ara na wa ɔde ne sika abrɛ wo sɛ fa kɔto ɔma no ɔba Ghana wabɛgye na wobɛdi. Anaasɛ fa yɛ biribi ma no na wobɛdi. Wɔn nso wɔn brɛ bi paa. Ma yɛmfa nhyɛ tiri mu da sɛ wɔn deɛ outside hɔ na wɔn wɔ no wɔn wɔ sika ara ma ɛboro so. Daabi. Adɔfoɔ mom yɛmma yɛn ani nda hɔ. Yɛngye obi sika ndi da na aduabɔ wɔ hɔ. Obɛtumi abɔ odua ma wawu free. Sɛ woan Nyame angye wo a na ayɛ sɛ wo wuo maa no nti mom yɛmma yɛn ani nda hɔ. Aane. Mesrɛ wo sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa share. Afei wo share wie a na wode wo comment no nso ayɛ aba na wamia notification bell no so sɛ ɛbɛyɛ a Videos bi a mɛyɛ biara no, wo nso woanya bi ahwɛ. Ae, aha na mede mo bɛsi. Makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.